so and some bia ya boa no ya to di kase wi abri ya de baba be som ewien sam a ya de ba na doso na mom ne di emu akotene ebi ene say abaya bia sabre ya kasai wawie senior high school ibi de ya te ene say obi awo ne sekan emu nsam yatena si ya de brem Ebusiafo na baabi ade a kye duru ya santema ntami mu atwema mponua enkura hodo bi wo hono mu a anyina monkane a wonfa wani hu bi da sabre ya kasa de ya kwa kwachi osofuo bi ne ekire se boni a wadi nyina da ene se woye na adwene se akwada akora foforo wo kwa akosi akwada no ani mu no so emu amane ya de bremu na ye to so a enu adabrekum Chelsea bokuo no etu kwan Samra boy ene Samates ekosi agan na wieye mu wonam kwan so ba fe bibiasi ene yenyenyenyenyenyenyenyen afoforo bebre kan yenum ho ne aboaboa no awie yade bremu yemfamu aseda no emma aboafo etena sise yobo echidom man ensama hodo ne kenkan de ma mo Vitamilk eye aduane ankasa ano die wedie wunya boy ya guna yemfa niam bia nsoso mu yemfa niam bia ne twehweshi bia kan ho eno tini yetufo se we no akwada akra na ama ne no fo ma na aduane ade bi kan ho bebo sanse calcium omega 3 6 and 9 nyina hyemu ma se twom we soya wom choco banana and a strawberry ni nyina da ebi ewom Vitamilk eno no bedafo baby beda tonton no dia na baby a wo mo etu nsuo ton no ensafo nim ya bisa wonum se Vitamilk na wo pe oba Ghana mfie dronu ni akire ni yente asembo ni bia nutrients no edoso pa obi nso bebisa se na vitamins ne so ni nyina ebi wom enti akwada opanyino esiesie womo eye womo kama we no no ma what se yemfa additive bianka ho sugar sembia da anim se soya bean no na apa enu a se choco no na apa enu a de wupe bia banana the same flavor and the bibia ya natural enti obanu ma no de amedofo enkoto de obanu mawie enya kira sam nemom ya ma ne Vitamilk no ebi Perfect series books no eda so adwaman so abusia ene yo ba man Ghana mu a achechefo chirese sanwoma no eye pa Ghana Education Service ajatuma na kastampo boso wunya bi ebebo abofra no obekona owofo bi wosi ho no wosan di bonsi hehe mebai de wabon eye ofe Perfect series no adwaman so konekope bi man nkenkan na ne o manyira nkoso ye mfama no efri na 01 nkoso JH3 womu wonwoma ni nyina bi abofra nya bi kenkan bebo ane pa na anu akwada bi ye busa no se mampanyini be ye di kan o man Ghana mu se na ado history of Ghana perfect for the bi abakopem man kenkan wate na nya sa enimguase odo beba na chen we womo sete mock exams terminal exams midterm examination ahodo osodo ba ne da chise won so bebo ho ban dia ma Kumasi Putoja Oben Station hono makra danso my first stop ena wonu butu ohoma ne 0243299938 and 0540755465 enyuma na ebo so ye mu na awie ensema hodro ni nyina dia kenkan dia mamom samfo fa John entry bosiako labo senior man emozi ene kwa me direct adama Facebook YouTube bia wanya bia wo hwe papilo boy chidom ma ensem no yakenkane ade amamo asonfonum ne yemienu din mami ajowa nyanta tando menin abrewaba kofichumesi afika sie no emu ensem eni Asem Beba Dabi Otec 1029Fm yanshe awie kase no ase ara hosam ababeka yensa ene se akwada wanya emfie no aduonu ya wo wie senior high bi kurada enche ye de yate ene se wonu ankasa ara hosam atono no woti asam na wura beho second pa ye dia wo no masabre ya ye kasai babia woda no wunwane no uboni din wo ye ne den se won sode na misa ne se ba ne sen wo ye den ne koba asam pa emu nchirechire mu no ebe ye den san se wo ka ne ho wo bonani wo ye ne ho hwea enye yie na wo bebe bisa se eba ne sen ena akwada 20 years de obi atumi ade ade awo no ema sabre ya ye kasai de wafiri mu yi eya Asem sebe na ye kwa maso
na ya ne amani boni kwame agye ne boatia kwa kodi nkomo ne abisa ne se wodi suani a wo wi asase bi kura nche ye eba ne san na wafiri mu yi na kwan ofa so firi mu emu oyade wonfa emu amane bo emaye kwame wotemenka prof wotemenka Mahama kwaba Hello. Hello. Madama, jina ye maye na twansam ne so mame. Fashion na amana bulani. Abrani na ne se ababa abranchi wonye mfinhye adu no. Owi esinya to franchise nti woti fie boaboa no so de be ya. Obeto aso na wakọ nanim. Ewo adwato wa santimante ma ya kuma si popom. Ajo chese na abranchi eni nya ba ofi. Na mia be ketu obi baaye. Tinkomodi di ma no hwese nya ba ne ball ni yonko ba ko amane. Adamfo no ebe fie ho no na efa akoye ntokwa na abranchi ono aye ni aba adamfo e dia paso awo abranchi no ma ye kafe abranchi no efrem e dia nya esamusu wono nya mfrinchia no aduo no ti ye kafe aposifo abemu a o ma fa mu no na arahu se wo mu se o cha se be asem si ye no ba sa ha so na won potemo di emu no ekọ ya sabia tenka dokota fo bigina so nanka omo agena so adwa ebom didu na o chese boja na free abranchi no ho no na ano de pa enti aduafo yi bia enso want me anso mu a ye ka se abranchi no free mo nje se omo nya mi abe kata ni oni aba no bo o nu ba na damfo amande wono be si le koye do pa di flabonchi to fi ho no omo sisi o dia paso aba be wo na wo fi ho no branch ne ba fama e ka sa branch no film aposifo be mu a wo na ye nhwemu na branch ne be se nya de aposifo nya no enti ye die chire die sa aposifo be na o che no a ye chemu nyina ye be ba ma chiefo enso ka chibi na samete dio kana sia de wa firi mu no oyo ba na be ma ono ye be ma nto no a de wo firi na oni nya e wo fi enya kasa Tiakasaka no ana ni aba ne bo ono oba no ne yonko ba kwa na ye yo mo abonte kura wonti fi hobi nti ono ba fi ono a ekwe ye no ana de fi abonte ba no o cheso odi afaso awo ababa ni ni aba ma na no ni ofi no ti be ma no efiri mu me ye na se papa na fa wani edi akire de be firi ma ba bia da kire otumi edi ababa ba shom na se wani nua na enya kasa ni nua na damfo fira bonten ba ya apaso bi no de aba be wo no nipa mro krache no 20 years we firi me mu amane na ate se kwame ageni mboaten professor kokoto odi aboyin abusian tokwa we nka fa ho ben bonten suni wo de se kan ebe mu aba ba yede ye to nsem no so abusiafo na ye kọ atwomamponua mansinu no emu asante mantam ya mu nkomo sani wiase nyina koduro no abusua enioma bi wo ho no mo asetena mu enka ho a na ma asetena na ye bibi ho wa hwese ba bi enioma buba koduru na woti kurom na nkane a ebi ni ho no mo atwomamponua nkuro bi te sempasa atia abompe beda aboa chechenta kwamedwa ana afi mansa so adihye wo ho no mo kire so ma asetena mu ayomoden pa enfie bebrebe ni anyina mo nkane a wani hu bi ewo ho na waka ho asem aka emaka enti sakrachi bi enam sampotem ho no mo ana wuhye ne baabi pa no hu se ho no frifri se na taade no amon waye se odwan so no na ekoba ni se wasu ache na nan kansa ya mane bonni wa ba prim empanifo won potem ho no madi nkomo ya kwone nche ahoma so na nkyeremu ahodo ne hye ne omudo ma de sreto empanifo ani mu no ya tie mu nsam ankasa na nan kansa wi otime nkamemo ha Mejo so kenya na empomu te sei Awurade adomini abema me ho ye pa wadaroba de nyankopon ase na atwomamponua mansini no mu na owo sese ya edian na ekoso adehye omusun no mo hawo eni sen yo mini abema Erika me da wase bebre fantia so ma Otec 1029 na wona wuti na awie se de obo nchire mo no sa pepepe anatie fiti eye danse mo de aprobo mo ana yiku na enomu ana eye bedabo
assembly member ono na hwe free beda abo commands so kopem eye abompe nyina no ono na da no e wo honom emenya no ntie se nansai mu ana eye ade se contractor omo di dwumadi ri hye nsa ye se oba site aba be ye adwuma e de ama omo nenso so mo ba ye no akade a emantie na mo ba asem mo be ye adwuma no mo be ye no omo nya bi no mo de aye enti omo nyina ase free honom esako nanumu na ekuru ne mu enyina ye se na edie ba asem bio because wo se mo be ya de amaye na maba na masa gane ya de a ana na ye so how ni e betina ma akopem se yesu beba isa 25% wo da so etisu mu dia na se e yo how kese pa nanumu ani e bo pray e assembly member o ho a edinya dodo na defend ye honorable omono asamwa ensem sei ana wo de to Otec 1029Fm si ba na anu ya be ya dwume omba ya zo mo san akose ene ma mai ntomoko papa ndi akoya ha nti baba amabe de mesre yewura dc se yensa de yensa yem no kwasim yensa de yensa yem ompege na no be da abo electoral area san se ya kachi ewiase ye bo ade bo wiase be pem ne ye hunu kane ada ade na wo se be ye ho chiri ya wa ha kane a ye nibi de to so ha network den si obi wu hakra na wo frɛ obi se bia brana obesom mu a den se obefra mani pa na ere ati mutwa kwan na eko omuko ensa na ombe kwa ombe ba ahwe nkran ketewa ebe firi ase yakopra popopɔ so asa ba wia ati sa onamu nti ama nkran na atete na omnamu nti esra ban se school na ne wo ha na mpenimfo no kurekurem kakra sisi wo magiem mpenimfo na ntiye mfra ban ma meboaye nti ama community no yeso ensagene ya me ya ma school na gu nti gise nkora no firi akɔpepo so school nti e besra ban se nkobetuma ba beboaye kakra e wo ha sine de momoaye kakra misua de pam ya pam atare ba kwese de froka ko yeniti right wo ha no ase a plug na yeniti e ma do woni ti ma she obibia ho uhwemu yo me ya mema sa we na afi yem fancy enyina monkane ano ebi wo ho dada na asem aba ho ana ebi ma nkuro yi mu bi da kra yo me ya mema se nyankopon ebo ade yi a je se de mu kopie mu ho de o mani se hu kane ada ene ye be sro no akoso adi akire na sene o modo ma de sra to mpani anim ye hwe ne ebekwa kowie ye da se pa ne mfa unsi ha okay abusiafo na nankansa yamane boni anyina monkane ya ho nsem atwoma mponua adehye sun emu amanebo anode asom yen ye ko abofrem na emu asem a efri ho bade abusia awiade eni anya pa ni soso ni nyina da ene se wosofo bi sabre ya ye kasa yi empemfo ne aposifo ensa asonimu woni a wadi nyina da ene se wonu ankasa yakwa kwahu se baabi a yetu enwura gu ene anadwo brembe edu baako woni nipa foforo ka ne ho wo mukuta akwada de wo hu ye no ekere se no ma ye krado sa akwada no a wonwu ye no wo mo kwa akosie akwada no animu no so na wasofo eni dia yensa aka eye Richmond akwasi frimpon ekere se bono na esofo panyini ya wada Anointed Grace Prayer Ministry ano ene ekofo camp ho na ayi asodi wo na krachi a wo hu de ekọ so nyina da Winfred ene wo kyerɛkyerɛ mu se wo se na bibi nkoye wo bola ne so ase nipa mienu bi gina ho na ase de wo mu ye wo mu niama no wo mu kura kwada san kwada na wo se wo nwu ye na wo se ayi carriage bem na wo mu kwohwe de na ekoso no mu koya ampania ba we nipa ne kura wo mu a wo mu de kwada no eba besie tutu bola ne so de na hye na mo de mum yentie Winfred se de hu asam no ene enkyiremu a wode ema yen awie yi beto se omom yensa gina ha donc ngina amnanim nti oye na mbusa o se na mo ye dan na mo se o makwara bi a obeso ye wo mo no ofiri mu na o mba besie no na mo se sa enti na papa na akwara nda ne saso no ebe san manim e de akwara ma de o wa amnanim na mo se akwara na wo se wo wunya na wo home no
na de na chese akwa na wu na papa ne de no to e fom ho papa ne to fom ho se me pa me hwe wa wu na me bie no so won to man akwa na ne gu so a ne nsa nyina popo which means say you na ntoma na mo de kuri ni tiri ho ne ya onya ho nya da enhome ti me bie we ni free na ni no so no na me da bi wonwui mempene ama mu nsie no wonwui ana mo so wa wu na mo kobo na na amane na me da bi na na mo kobo na amane e bia de wo manka ti mo mese mi enko because ade we de me hwe ma ni nsi wa ha na me ka mo mienu di manim ene papa na me de o mbese ko ahemfo no ho no enti Winfred yo hu ye sofo panyina woda Anointed Grace Prayer Ministry ano okofo camp ene o makotutu amna ne kura wiye sa kwada na wu wanya se won pre de na nke ebekọ no na wasie na nimro sokura na eba asa no wote se o makwabo na mahemfu amane ntichia me ya wono ewa abofrem nana ya obedu nana ya onsokura de atoso se wono akasa no sofo bebo na mane se akwada na firimu a na nkaja wo mobu abom ho hwe kwan ankom be fa so no makokora kora no sana akwada no won firim krokro de dwom bi no mkwaye nananom umientie de wo no nso chiame wode eto asoe busa mi se ablanti waba mo ananam so waba mo timiko na won so tie se busa mi se ablanti waba mo ananam so waba mo e na o kire mu se ablanti bi wo ha efre no chozo o tie se dede wo ekranesi ye ho do ko e di ko hu ye ni se o mo ba mna akra na o mo se owu na o mo kwa kosi no akra ni mu nti chozo na bebo na na kuma mane ma na ko so eba do ba ne ko fa akra no ba ye je akra no no krese akra ni mu lesa mi kra no ablantie no akwa bi so ebe dada na nye ade na asa nkamia na kamekwa akọchire mba na ade asa na zo muso present ena ma me ma nse premu die ne die aya itimi ko ha najo we die Asem Beba Dabi na asem na nyaba enti chairman na dia to so no na se wo ba ya no sofo no be ye no krokro de dwon akwada na frim tianka dwom kope ba bia kwa akokora no enti onu kwa na nke kwa akọchire mo ba bia nke dwom de akwada ne koto ebeboa sana wo mu yo eni muro so nti enya Winfred na no na ye wo chechire bi ekoso no wo ya nga akwada no abosom minumba omo kwa akosie na nimro so we dia sofo panyini na abansa akanu na wi abehyen koma kese enya asem ketwa wo hyanso a entomfa wo beka bibia ye panse a kire no yento ansem no so abusuafo na we araho sem kese enrada na brekum Chelsea bokuo no etu kwan kopie mu Samra boy ene Samates bokuo no de kosi ani na agokansie na wie yemuo kuntuno hwan ya ni nchia na bekro enti brekum Chelsea mrantie isa tena wom ka ode ko ema na VIP ba CB na chanso de ne AM 9334-20 watimu a wo samba won chanwumre be se nondumpa mu akronfo awrenfo memmansia kintina wam wakoto ahye wom so enam so ma sebere ya yakasei brekum Chelsea boku no won player baako onokra san striker Dominic Frimpong etu aka no ama krache no ato na nanom won siedo areho sempani o oba yen Facebook page wono mo a krache ni mfoni da so kama na krache yaduana ana obo ana okobolun ewo brekum Chelsea ene ne nkwanhia wuyi mekope bibia bedi wato na nanom won siedo ya ebro mudi ne kodru ba bia ni abaya sabia apomudi adwuma efo se krache no we free tiasefo sa asisu a okoda da na Deputy Superintendent of Police Godwin Ahianyo wase ne yehye yare hosem enti one ne mrantie free na ekro no na saa mrantie nsie kodi anyambra sam ba bi omonam bia wo bepe wo makohihye wonsa ebeka wo mo na mom Dominic Frimpong brekum Chelsea boku no wo mo striker wato na nanom wonsie do na yatwa so de ana yekwa kopie bu ewo bekwa secure court no akwasetna ema krachia ni din ede Rashid Adams na Godfred Ampedu sabre ya yekasai de womo ekwa akotwirim na yekire se Robbie attack bi ekoso ewa sonkore ya eno ewo oboase
na wo muduadua mu ano na saa nkurofo yi ene wo mo hyase ene de wo mo ya no no o ya to hye wo so ene ne ya ju hu sika ne ya ose ne ya ose enimu awudie ni niama bi a wo mo eyo no ena sabre ya yakasei aba ensa aka wono ma bekwa iseki court no ahyese wo mo enkonkodem na Rashid Adams ne de wo konya enfie no aduasa 30 years afi girlfriend de onu enya 25 years a we ne de obia ekwa akodem ai sane ye beya onia no wo ba obetumi ede ababa betu hofo wo mo kire se test suspect bi wo ho Dominic no sabre ya yakasei de yehu ne se ono kura ene boa wo mo emomo ebobo saa kro nu sabre ya yakasei ono okobie mu wo ho no wo so onya guilty de beka bi oso onya guilty nti ya kire se ono no wo kwa remand kakra ya hwe ne mu se epo ne da etoso aduonu nan osan begina mu ewo bekwa iseki court na ya hwe ba bia wono na senie no ebekọ akwakosie ewie yenyina sa ensemi eso na ensema hodrede brem awie yemfa ensiasi na mane mozi ene kwa me diary chada ma Facebook YouTube baby wunya bi ehwe ye etie ye samufu opanyini yo fa John Ntwibo sia kolabo na bedi a cheye na nakwadwo apia endo ba afia abwajo a Professor Kwame Jeni Mboaten afi papilo onum nyina e ma famudie de mama papilo bebo ye chidom asomfonum na bie ye mienu medin mami adwoa nyanta tando menim abrewaba Kofi Chumasi yadi asi Asem Beba Dabi dwumadie eto aso akwadana enkomu kusie nanimu no so mo na mana na wo mutuma ano no hu video ni ene me show ni nyina de akyeretifo na mena nini bebia omukutu ya kwamde ne kono bola so bola so ena omukutu ya enkomu kusie no akwada na anka ye kosie nanimu no so se yesi wagu no akwada ni nie akwa kika na ho fefefe akwada ni nie ena 5 months ba osofo no anointed grace prayer ministry kofo camp sofo ni nso nie bone dia nkofo ye bi krom ha kan de opeso hunu na me show nsa mfa nkyerɛ saa nyoma we oye okay mienu na me pawe na akwada ma hu ba bi ofri ana ba sofo na ba akwada no de omo kan se omo ekosre da bre free na na chia me ho se ye pe baabi asie ye funu no omo ka kire ne se ye hoho aba ye bi free baabi na aba ena ne ba ayade de mu oden ena wa bi free oh story we mawuramu de semu ne meseme kasa be ya be na ensemu a e what's story we ho ensembe wo na se we de ehu ensembe wo papa saa nyoma we nti na ne hospital na obi baira every how obi de ko sofo pa na kra wotie de ai chia me kra kan ye ya na so sofo ne omo ba hokra no omo bezan no yeah oman kan kra nkyere na chia me oman kan kra nkyere no yeah se wo mo de chia me de nim se nipa no we free mu ye kopene na ja ye ma wo ba bi akokora what ase nti ehu ma me kra ne ba wo na ma mba wo he abase no ana ma me no osun se ne ba ira na se ma me no so kan connection kotie accomplice Asem Beba Dabi accomplice ana se woni mu he na woni ma re ho sam ese wo akwada ne ye de ne kono na ya kyekere no na krachi bi hwe wo mo kan brofo na se wo say something say you know ebi na krachi ne ye you see something he say something ono a sheda kobusa wo han mu se wo hu se nkofo bibi kyekere bibi ho da nipa ne nsa so eye hwan moa ene wo ball papa no ene nipa ba ko din no se we die ma ne yonko so ye committee ni ene wo frɛ committee ni no se committee ni madam for bra na sei ni mahu bra ne anya hwehwemu ena committee ni bai enti hwehwemu ni mu no ene wono kokɔ pie so a
akwadaa no a yebesie no ya chechire na de fitam ya woda papa ne nsa so wampema ankanwa no ko nwu nsunkie besi ankanwa no na to te ye kura no a wo mo sande akwadaa ni free ball ne so esan ko ofie no unim system ko mo kwa akumi akwadaa na se ko no ensem wo story we mo ensem entina mi busa se maame no na wo tea se ne baira ana ye ton o ya accomplice wo de ba kotie kotie mate kotie ensem ko sukuru ensem wo ho ensem me te se wanya aka we di Asem Beba Dabi na se enkomo we wura ma hye da wura mu pa no ensem wa matwe pie wo afidie wo Asem Beba Dabi pa na asam kasia nso na aba no ebi so mu kosi na no nyane Dabi because oje wa on tiase Kofi akwadaa no ye kokoto ne border ne so no na akwadaa no omuyi ni achechire no omuyi eni achechire no pampe enti mra na akwadaa na ye no nyina ye home a na wonya home no honya miani makusi akwadaa yi ni pe di boni o ni pe di boni enti say yo ye nti a osofo huwom saa papa no akwadaa ne maame wei ede na posifo adwo kona kotie Asem Beba Dabi piafo ena etiefo ensem wo ho na enipa dasani bonia bani petri mudodo enipa nti nipa ni ahoto enipa nti nipa se obenya hotopa de obi ne kan asem osenka gwa mitwa me ho na mesa ba afidie ni so bio na yato aso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say nam sa, who be the same wife, you know, your testy positive. Otec 1029Fm. Malaria morning, you know, I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swabba? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo, and Quadawan in Field Nunca. Our pharmacist in her bar shop. FDA, I did Jodian Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, mano. Oh, Jajai. Abua Wamo say what making kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 mono dear. Jai. No, dear, in D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Or nina bi. English nom and maths nom. Me say. Books be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any NACA. And so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and na so we dear. So could be crabbe to me a could chew a cotton. How many students who? Na and no crab dear. What tape one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more. At to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonto books beer from 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa plus mixture. To 2 malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Usumi pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixture. Enya dwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Otec 1029Fm. Drum hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. Hey, she, wo ye Hepa plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And they also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du yenu kan ho. Our pharmacies and herba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and now 0549 297-463. Papa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDRG edweden kraso ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de menyare o na so me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na BBC ya ye hu ntem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe. Akusie a oti quantum pon mo. Sir Orni Marika na o Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie. Otec 102.9 Abẹ́rẹ́ mo gbòòrò ayé yẹn na ṣe nǹkan. Ìṣe ìyúmọ̀ obiara ní ìyúmọ̀ ní dọ́ọ̀sùn. Nanso di ọdí àmì nípa no ẹnu nà ọ̀rẹ́ dẹ̀ ọ̀hwẹ́ so ẹ̀dídìdì. Otec nyàmé mọ̀ wọ́n nyúmọ̀ no ẹ̀ńkọ́ so. Ọ̀pẹ̀ni ẹ̀wọ̀ pí ẹ̀dwuma no ẹ̀ńkọ́ so. Nyínkyerẹ́ ẹ̀ńkọ́ so. Abawoɔ ɛnkɔ so ɛnkankan kɔ ɛmanteɛ no ɔmo yɛ mo adwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden yɛ ɔmo dea ɛne sɛ ame no kasa no pɛ yi ɛnkwa no a wɔde ama me wɔde asɛm yɛ yi woso wɔ bi a sena yɛ a metumi ate atɔ ɔbrane ho hwɛ bio ɛyɛ akyɛdeɛ na ade akyɛ yɛn na ade asɔ bio ebi nso wɔn so na asɛm a ɛdini wɔn kɔ anim kora na ɛyɛ tuo mmaa ase kan emu no tutuo nso ɔmo mpaaba ɔmo da so gu so a 102.9 FM. The cancer I in as young come. But woman in a whole band, and more pro for in young class, papa, why you be, Otec, more injury, let money to pong. No more so far, but or dog, and some I know what can. And the put some iron and I had next say, what would be much, yes, I know what here. Woman can say, man, and now woman will be any much in the moon. Your catay, I know more. Papa nka wɔn ho efiri saa abere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena se a sɛ de bɛyɛ a ɔmbɛhiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔahoɔden no tumi ɛnso ɔmanyɛ mfanyɛ kɔpem bra wa wobɛtu ne mu nyam amen Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishira na mintu wonkwam ene Otec 102.9 FM. Yaw Asante mali Ghana mine. Krobea na mishira na memma wo nyini nche. Nyankopon mo nyini nche. Na memma wasefo nyina nyini nche. Krobea mera ho. Na nyame yiwu maaye se, nyame yiwu maaye se pepoye. Hwe program yi amoye na wie efa abrantie die. Hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no. Mi busa se hwan na betima yesa. Hwan na betima yi bibia ti se. Ni nyina Krobea wai wo. O papa wo ye ahomobro ne niema wo ye no. Eno na ato obi akoma so ama wo yi ti se. Kande hwan mi amenu kase mi nibio mi wura ho. Masu awie matini so awie na me no kasa yi. Nti de me ka chen so nyame hyirawo. Nyame hyirawo nyame tu wonkwam. Enja ye da
papa ya de wo ye na da wo baka se wa bre no 102.9 FM. Otec 102.9 FM. Ti mesraw enkase ma breda kwaso ye nyame be hyiraw mitie obi biara studium ho nyame hyiraw wate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasa fira nyaso baba. Aja nyame hyiraw. Amen. Me da body ase. Ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wa bejafo. De tosumiensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yeso aka kira me nuanu a mu ba ne se. Se ukọ awale abisa. Kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi. Ukọ awale bisa. Na ye nyin kira se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ ma fa anya ma wa na wagyae Abraham ka kira na kwa ne se onko hwehwe awere bla no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Yakopon e kire no obapa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayire pa one ni tina good timi da radi ase yansia dase me twantro antu me yere so me kutuo me ba oba nanim ya misa ne se man kutuo nanim a ore ni sa abo mi san yam se ore medjuma ma me so ente free honum no me ba oda de na me iri ye no ayo papa me kan hada o mere ai oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na me iri akochi apanya of na dem abekere me inside ya mi sa no ahomachi apanya me se machi no ani anti nyama bia me iri ye wo fie ho no anodi mede ne maka se woye na se mebu anjo wo na wo ye ne falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tu no fu na de oye no onya ya ɔse me ye konkonsani Ernestina papa do you respect your husband na fe dia na aba adekura ma ebu emba mu ne se wa wale me woni me abresi fie Wodi dina haya ama bla ne so yedi ama wodi dina ama bla no ama bisa o se ha me ne yesa ama wodi dina rent na o ka kire me se wo so ontenam na tam so an na wa ye den na wakọ 3 rooms me hu na 1 room na osi ye wudia 1 room na osi 1 hu na asam wo ka me bro bi na esi 3 rooms no Ernestina enteno o ka kire wukunu so o mekoto anim na ho mfa na adwuma ma no papa adekura me ka asanu o bla no me buano pa cha me buano pa enti obekoto anim okoto ye o ma ne tene ne nsa e na aka asa wo de na adwuma ma no ye enti na wo ka asa me buano pa na adwuma no honom no yakogidi yakọ honom no na adwuma no honom no onya adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no me kunu dwuma sai ye me na me koso me eba ma ye didi ama me kire no asoro na okoye no awo apaaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me ma dwuma mitime kire no me kunu fa nche na aboba na fa kopetigu ayi no me kire na me kunu onye adwuma me se free ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua me kunu oboa no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dai se me hu bebi a mitime kire ne se da ya de me da bibi ba se menya aduwa mitimi ya kwaye wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena ware ne so pa chan ile
ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka udin ɛna wia yi ɔdoma nkoma nyame ɛnaase enkamfo ne ntontom ɛne yɛde ma udin kronkron no arɔfo ne adehye awia yi yɛma yɛnho aha yɛma yɛnho akwaba na yɛma yɛnho yɛ hyiehia ɛnɛ yɛ dwoada ɛnɛ yɛ oforisuo bosomi ne da ɛtɔso dumiɛnsa mfimpinu ne aduonu nsia mu ɛne yɛwei ɛnɛ awia yi asanhyia bio ɛbrɛ na wiedu yɛde Asem Beba Dabi dwumadie no obesom na dwumadie yi da biara da wa afidie yi so no siehia asɛm krope ne yɛka yɛse yɛde suade ɛbrɛ kro na mu ne yɛde kyerɛ yɛn ho so ade no nti na awie yi a yɛhyia yi nokre moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abisuade ɛbrɛ kro na mu ne yɛbɛkyerɛ yɛn ho so ade ɛwɔ afidikasie yi so na awie dwumadie yi yɛyɛ live ɛwɔ yɛn social media platforms ne so ɛnɛ obe join yɛn sɛ yɛ Facebook ne so ana YouTube ne so a hwehwɛ Otec 1029Fm sɛ yɛ Facebook ne so ana YouTube ne so a hwehwɛ Otec 102.9FM na hwehwɛ na so huna wada ma eburu ɛyɛ ahyɛ ma wunianom nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie no bentie ma wonom enye binsonhwɛ ebrekro na mu na wie wadwenkyerɛ bi a wowɔ no ode betum ɛwɔ yɛn comment section ho yɛbɛkan no kama wa afirikasie yi so ama obi anso ate won so nka na wie o share na wode comment itum no ɛyɛ follow na san like ye ɛbɛboa ma da biara da yɛbɛhyia wa afidie so sɛ no ɛbɛbɔ wo nka ye na wo nso watumi anya akwanya na waba mu bi na ye nyina ya ka bo mu asuade akyerɛ ye ho ade na wie ye nuanom Be Love Radio fo amu Spain nyankopɔn hyira mo nyamo kɛse dwumadie isa bre mo ka ye ho ye ne mu nyina na edi dwumadie no ye da mo ase pa afemu am wo United Kingdom mining sumu GN Radio fo Patmak Radio fo Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ena Sahara Radio fo ni nyina no nyankopɔn hyira mo onyamo kɛse na ontutumu anamo enso mfansiye na wie ye wo Kings Radio eni ni TV eno de wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu odum nyina abo ade mu abiem dwumadie no etwagu awia information centers ahodo amofa ye show nyina no yankopon hyira mo afi ba biara wo nso wo wa wutie yen sabre no odoman kuma yankopon onye okese na ontutu ye nyina ya namo emfansie medi de Krobea nana Yaw Asante na wiei oji amanie awiei apesemakana nanie awiei Krobea jata meni wahia wa afidie yi so ye ba besom enne oba de achia me wa ha agya kwa me wa ha jataba wa ha sanso ena kwadwo bebre kwadwo mo ono nso wa ha awia ye nyina na yaka bom na ye de Asem Beba Dabi dwumadie no besom obo akwaba ye jakra wo hote say nyankopon adom ho ye pa na nso so adom nso me ho ye de nyankopon ena ye dwoada ya san hia bio na wiei ye de adesuane ade kire dwumadie no besom amanfo sebe se ye hia se yia ye se wuti obi de no na ade fa ho adwen ene sa ne ye be ye no eja kwa bi na umpom te say adom ahweye wase bono wasi da nyame awie fa ye da nyame wate me se da ko fa ho kakra na me se me ba be da nyame o se me ti ma me ba idie awra de se man kakra me da wala no na ne obon fa me nko na oluma mpe ba bi kakra ni ma ntina o pe sa mu de me ba ti de ba be fa na ma da wo sure ti se ma me ma no mpa nka o da ne dada me da wo dada very good na wiei fa hoto awurade nyankopon so o se woni a ede won hoto ne so no ade nyina dibua won ne wie won yie enenso ya sehia
ya ye ba besom nene abade ya chia me nsem wo bema ne so ensem wo bema ne so pa se wo hwe sesei awudi a adwemmone eni adwemfia ba nipatimu no eye mo na awiei sebe memfa obi ne papa bi a wo ye wo ho na menka sebe wo ye jimfo muntie na owura bi kanasem de kyerɛ me ɛmoa ɔde aboa ne nyɔnko bɛɛma na ɛbɛwie aseɛ no awerɛhosɛm ne sɛ ɔno a ne nyɔnko bɛɛma no ɛde ne nsa akɔhyɛ boase awerɛhoo na adeɛ baako pɛ ne baa me tirim ɛwɔ saa asɛm yi ho sɛ ɛnemmerɛ yi nipa aba ofa obi sabe ne papa bi a wo ye ne ho ka se we die we ye jimfu o sa na wo kan o onye jimfu o enko nimdie obetumi e de sa sika a wo de ma wo ejapade bi a wo de adom wo ko betumi dia ye bibi foforo o nanso odwene wo ho e ka kire ne ho se ebia opeso oboa wo nanso won se wo wafa ono ne moa no se ye jimi no wajimi akwa we die wajimi gese manka no odi so enkanka ema no bi kasa wo no ka woni owura na etwempena wono ankasa na dwene mu no onim se ba ma we mempe no eye gigi na ma gigi na di enti one ne namfo no mu akwa akohia no mama me mfre kwasea no de meka bia wo besende aba no hello babe me fa chao me namfo nom ya pie ya betena restaurant bi mesra won sende 1000 Ghana cedi mfa mame yo o de me ba obehwa kwekwen o betom anu aye abetom jimini no manka so de beba so zani ati o ono de nim se eye ne dofo ba bia wakotena na bia ahokyere bi na aba enti meme boawo na wo wafiri sa ahokyere ni mu oso ye jimfo mo hwe ono na ye adwuma na boss we hunu se adwuma woni mi yei sabe menso me nipa de nipa dwen no esese menso me dwen na me ye bibi de ma o ya me boss de wajibi o me boss wonna ye wei wonna nye jimi o pen wo pe yiye men kase wajimi enawie wa obetumi di atoto ho na wa kyerɛkyerɛ instances bebre hwakwa we hwɛ ni ndaduane a wodie no hwɛ sɛ wɔde amani pasomasi wate bia amani pasomasi na wɔno de wanya bia nie saa de wɔde naduane ma no na asa akɔ akɔgyina nkyɛn kase wajimi o wakyɛ ne nuane de amayɛ wabra wɔdo ankasa de wani bie onyimi yo enko no de onim sɛ papa no wɔyɛ onim sɛ nka aduane wo betumi ate no de ahyɛ nanum nanso enei ode boa wo ebia nka wa anya saa moa na enka konfita ne ku to anwe fita so enei wo so wagimi onyimi emfa obi ne papa ya wo yo ho enkyere ne jimi sebe wanhwe ye akina bi saa dwenu wo trimu no wo betua so ka na so akatua e beba no wa wo hunu ba bia de obesie na wie kakra ya obo ade achi ame mfa ngo ho no ena nyame asie na yenchia wona otie ye ne wona wo hwe ye nyina titru abiskona wa Ashanti nta me da me ko ho oso ochia onye eja kwa me ya jene so ena tuga me ko ha che na no ka abis meba oso hu mu ache na me se odi asa na ate ya bebomba akwa na ya sa ya yi ni ya bebomba akwa abis nso fufu die efie die pa so on the team and the winner abis die okay good akra ewiase aye we say obi do wa na nkyere so wagimi dabi obi yi na kuma mu so obeboa wa nkyere so ye jimfo ebra obeye sa na wankasa wo bo ohudua
if you obi ono ye o papa nti wuzu wagimi na je say wo bo mpa ya kire nyame se wo hia obi a wonim nyansa yo ndim nyansa no so wani ne o sisi wo obesisi wo nti wo to nia o ye o papa a wuzu wagimi no na nyansa ni mrade a nyankopon so be yi nyansa ni a na ni atia manaba bo no so abi bu no obesisi honom na obi se se na nyankopon yi me boafo ma me na me hu ni se oye jimfo esi wo adwumam esi wo fie esi wa awadiem ba bia etasi de wayire ne ho ye adwuma no yebunu se wa jimi afi wo kowie na nia onim nyansa ba na obebo last ya nka aso mesi wa ha de wo bo mpa ye se wo pɛ no nti brave fa hye wa adwum se bre bia obi bua wo obi dɔwo na bu ni se wa jimi nti no nyankopɔn enyi enipa onu so ani ate a obebu a ene ma force wo ye smart ya obetuma smart wo eno na wo penti e ba yiye no wanzu ndi free na ekro fasase mu hye otrim se wo kutia obi a odowo na oboa wo na ususu se wagimi a o pa kire se wo hia obi a nani ate a omebu na o mesisiw eno na wo hwehwe mo medase ene na nabwadu mehu se waba homa ne so osena na ya Krobea Asante awia mi wogidie warechibu se nyankopon ya dobonte mo hoye adom ukraye ogoro mensa wo manso asuominu o se Krobea awia ye ma ye ho aha asuominufo yenso ya ba beduru Ebeneza buadi no se nananie Krobea ye mo akwa abeburu awia yi yenso ya join on live nyankopon ye okese Rashida Mohammed eno o se akramajo ba bia me wone de esem chia wadwo nyankopon koso anhira mo wate na omoamo ewa akwani asa hudu nyina mu William Osei ono wo Germany Munich eno ose Krobea Asante nyankopon nhira mo pa wate ena wia yenso ye ka ho Ellen ose na ma chie ye ma happy new week onu wabedwafo na o motivations a wo de ma ye de na eye awesome awia yi enhira enkoso anya mo kese ena United States of America for yenso ya boade mu hapa ye tie mo ena ye san so ehwemo ereta poma ose na ma ena wia yenso ya kam ho ne ye da mo asenso ene adwumapa ene adwumadene a moyo Margarito GH Moro market for na bedu ene o se Krobea sabre die Moro market ha eyoja yenso ya boade mu abiebiem adwumadie no etwagu ewa afidie no so nyankopon nyam kese na untutu muanamo enso emfansie arofo ne adehye awia yahia na ye ba besom enkomo ewo yanim oba de achia me akwada ba ya bi awoko SHS ena krachi bi akwa akohu no eno akofa no ene ne twempna akwada na busuafo ama krachi ne won say hey owura de wo ye no ye mpe ya boye be ho kasa beduru sampempansuo yi wo pesa wo se ya de wo de wanyini wasi wabra bokwan aso ada na wo pesa akoda ne bewie ne SHS na wono nso atumi ehunu na bra bo ani so krachi ne se won de wontwene hu frige ne akaso obewe ne de obewe no ampani ampa ni nuane ampa owura na ba fie ho sedien wo de bra ba ya no ena ni nua se da bi mempene be ma sebe oba woni be ma ne yabu ne yi achia na me maame ka no wo ka se yenso ye betena ho ahwe saa ene mempene so obo ye kan onu ni nua ba kwada ketwa SS ni ne mpana no se apaso hye ne ho wo twe apaso no abaya ni nua be ma no ya wo so wo mpene no wo de apaso na twu wonsom wo yemfa akwada yi enkwankoduru ayaresabia ye de duru ya adokta fo se wo wo kune mpana enua be ma no wo kunu boy ne she fridge obibo awiai obibo sa sem wei ye benu na ya hwesene asem wei etie no oba de achiam ye eja papa sofu bi emrantiem yenuka aposifo ache won ayo eye ni senti ne se
akwada ketwa baya afeni awo no beye sa abusumi numba ayo wono mo kokrom akoka kire na na chia me se akwada no ne maame de ne besra wo na yade ahohie bia betie si akwada de so ye ne kwa yaresa bia ba ya akwada na begem enti na na chia me emma wono mbaabi no amu nkotutu no amu nsie akwada no je sofo no boa na omo sia me sesa ne aye de de empanyimfo mu sie ye de ye mfa akwada nto enti ye ne tesa de a ye mfa nkosumina wa ye tete hwa de pa obo yakwa kotutu amena ewo sumina so ya ye kosi akwada ye o na ye na akwada ne da papa ne nsa so de ne ko wode ne ko ene owura bi huye ene okobusa maame bi a wogina han mu se na hwan mo na bibi da won nsa so betwa mu wa hasisi a ene wo se o eye nipa asomasi ni asomasi ene wo se tobo akwada na wu menti bibi ase akwada na wu ene wo frɛ ne nyonku bi a wo ye committee ni se committee man seni mehunu enti ya ne bra beka me ho na ye nkobusem ayo oba beka wo ho ma wo no koya obo akwada ho hie si ne so na kunu no a ye kwa akosie no akwada ni mu sofo abompa ya me na nyane sofo nyane no entinka akwada no ye kosie ne nya sofo na nyane ni mum dabi so na sofo ni zi wawu ka ye kosia ano eni mu no so ena wiei se wo hwe obi ba kwada kama bi amena na omokobo ya omokosi akwada no eni tobo osofo amena ni nie bora ne so isabro empikase eka ho bi de kobo amena no akwada no a enkoye kwa akosie n'animu no so na awu no o nyame adi ho afofin na gasofo asie o akwada ni we ya yaresabia watenesi ni na so enu omubusa we die di ben ni emfamfra kwa papa bi se emfra ni nyaminku eye di ne be kwa ene asem we ensem wom afa wasofo no osofo ayiko wodi amafo nyane amafo no wodi onwu ikura akosie no ai bia nkokosie no nansa so no ene sasemi ye bewuram na sem ye tie no ebepie ewo afidie yi so ene ne na kakra nie opanyini bi efe ne kwakuado ofiribo hyen oba ye nim wo afidie yi so opanyini ye ma ne kofa ne baba obaba ne ye frɛ ne sai retado o de retado nso eba ye nim enso ewo afidie yi so ye de wonu mo bon komo na nani nyina akwa akogina ono nso se wo ye SS ni akwada se ye SS fo nkwada ba no dinio na ne papa bone hoka sebe de wa hwe wa free crèche nketenketim abepie nursery aba KG waba primary wako JSS na wo papa kwa se free SHS nso honioma ye besa gyewo nyasam ketwa papa yatumi aye saade we ya wonim se ne beya wati we wantwere enya wasi krata o wantwere enya krata otwe ne onya yi FF krata sa krata ne we nya krata we ya wati we wantwere enya krata adane a krachi bi akode no ama na kwa akote akodom owura na nyem no ame munsem de obo eye wadim bie yani so kakra bie yani so na no ye ka se owura no ya wono na onyem akwada no ono nso beba yanim ha na adekudie ntia wafa wo bi ba kwantimfi na wakogya ne wo epumfimfini no o machiremu no mfa nkyere yen obo bie yani yo akra meda se na ano ye wa ha no mo na papa bi bai na ni ho hancho aden eye bribi me de me ba ko to school mu obarekese senior high akwara ne ko school kama ma hu ne ye krachi bi akodada no ene no anyem ma me kra na mempene so sa na be ye na obetu din no na mse obewa na nka onye ne ho ade na oso obeyo so wonyo ni ti a watwa mu no okọ na wafa akwada no ko ofa akwada no ko ye one ne kwotena kakra afi papa isi okọ ne be ye kira kwan ya okọ ya akwada ne sa anyem second osi ana no ni ti a watwa mu wo ha abayo na nimu ni adai
ya pam no se awade no onware ni bio na papa esi da bi akrachi obumi se me ye sebe me hunu ni amemfa nche wakura me jimfo bi me beko school ama na anko afa no ase no ne na wo mienu osan ba akura ankwada no kura so onhwe wo mo nti we metena sehwe a enye yi akura yeto yensa e de frɛ no se wonde oba ye no oba se ne kwasea no a ne ba no abrantie na bunu no eno na ono ne de no di ompene ena abayiwa no so ba no so de abeto so se da bi ono so no ko school ena krache ne nyem no ena se ye nkwada no kura so hwe mu no enkoyi wapam no ya wanka hwe ya nkyere no nti ono so afi de nani aba no so nti yenka bi ema no de say charge me yenu a ebo krache no eni ema yeto yensa frɛ krache no oye se obeba da ba ko ama eni otu hye enadwe mama owura no entena sem fama me adofo ni adehye and the case between owura kwaku ado ene ne ba Rita ejina brane ena bema akwada ne ko SS ono nso ekonyem no Prince Amoako ono nso ejina brane Santasia pri eno okire se Prince Amoako etie na ne Prince Amoako nso ba no ode ne nana enso akane ho se panyini wo fi oye edru de eden a eni ehu mpanyimfo enso bra wo kwa akopege ne de meka ze nana natene baby wankobo na mane yakra ankoka se nana makohu SS ni akoda mini gidie se nka nana betuni fo se SS ni de kona kofa ko de baby obeka se hwe wo bi ba wo ko SS de enka jano enso edru de eden akokra tene baby dwene ne ho akotwe no dinaba ebino no Amoako Prince ohote say yankopa adumo boss ona wo POP adwuma no POP utumi kosirem nyina kwa adwuma mo adwuma nso ane de mu chini pa o enkran so ko bia enti mo kwa mutumi di be say eya ne depend fie no se so de a obetimi atwa be 2 months abosome mienu ni nyina na wo baabi o na basa na se bia wo yire a wagya yire ho a be dey se eno na koye se woni ni medin sa wo so okay ubedin kita ho na bibia ni ohia bibia wa sende no okay bibia okay na se ne basa nso abekire wo yire kom se ye wo kom ne ye wo kom na abosumi mienu na wo kodi wo bi ma so de obekire ne kom abane sa obene de basa mo de mo kwa mo nsumunya bibi kakra de fefa mu kakra David ase sa ne mane de bi no POP fo se yes mo pepa zo abawo yes mo yes tomo pa POP fo yes mo ko site obi dan mo na mo kotete anoma efiewuru afo no inti so obi ka sa de to POP fo so a wo be ka say meka nse ndi nya no kre kra nya no kre ti mo kwa amanfo fi a mo nya yi yo no mo ntwe amanfo ma nkwa amanfo fi sa okay krache ne se POP fo ntumi nya sa woni mababa we yi a wote hoyi pachai na papa ye pachai mi kwa ba na afa so dinim sa ba ye kasa guye ni mame pacho ide etmia aye se na me frɛ obi me frɛ ono no ma mi nuaba na me frɛ no na wonipa kro na me frɛ no no ni ho tu ono mum na ɛwɔ ɛhɔ no no bɛn phone no na opeke ye da because ho ina mo wo se esteni ho no na ono mum na nam so na me frɛ na ono so no beto ne badin na me frɛ no abusa de se ɛdɛn na ɛkɔ ebia date ni cry da bɛn ɛna so timi me frɛ no na me manya wi na menya Rita na menya no na emu ho na me di nya nkutadie sɛ bia be kasa ni ade ba mi no na we say mani kosu akra nche no so ko school ono aya we so betimi aka ne kra na wo wunnim so ko school sɛ na me kra me hu school atare kra hyere da okay nti akire na ono ba me kra na me be so be ba me ho
no wedding kan yes a complain so person obe me ho fie na so na wedding kan asede pe but na say ne pe wo phone ne so but no pressure say tell me ono person oba me ho oba wo nchen yeah na so da bi say te sa dia so wode ne ho taata no na me say sa dia meet me yes and to ma ono kra ka chem say when e bedu me kwa kra wonye de womba so ko time ya oba fie am say me mane de ene ebe nti de no ono akra na ba force me no na me ko ba bi kra na me kukurum ti de me anso so abegina santase ono ade ne ho aba by force yeah say abegina santase na me say abegina santase me fro se bra na wa ba de a ma me ko ba bi kra na me ko ne de emra ti me ko ba bi kra na me ba no na me ni nyina ye de bu mu ni ku fi sa tam no she school atade a na no she school no wo akomadan ona na ho akomadan okay na me friend na akusi ni sister eso no aha tina me de me nim se mani kosu ayi kra she so se ni school atare na she ni a na no kra na me ka e bia na bia me twantro okay enti odi ni ko fie no sa day no first day no di na sai wo fie ho me fan se ade chen no ko e ade chen no ko e to ko e no se ba week no san so sa ba bi okay teno na akoye se minim se ne no si pache na me ye na osasa ba nteno so se enso ade chi no sa akoye first day no ba ye no oda ma ade chi sa da no one ne ye me pa try na okoye into the following week ne so na osan so sa ba ye ebe da ma ade chi into emu na ade nyem no first born eno kra de me bokra na minim se ono ne ba to aso 2 times na me kwa minim se bia ebe betimi aye nyi se kwa na me wa adwuma mu and or frame na me fan say odema ne nana no so say ni say narrator aye wo nyim so wo ne wo nanyem na say aba me ho 2 times and am say okay me no kra me obi kra ka me ka sanyam ya na me je so you and am so you de dia me de me send this car ma o de akọ hospital timu ho na asem ni ni didi nkomo na ese abe se makofi nso ama busu anso aye de ehu mawi na odi je ni tun first wine no na chese ma wo de dikai na no uko fie no o hwe aba ya ne papa ne maami akira kwan na nyi se ne baaye no enim ho na omo pe nipa kora wanyem ne ba no timu ho na nam se reta na maami ene ba mabusuafo okay ana mo yese se ni se na aba na omo si yo ne me vanse maji atuma na anam se me amaji atum ne hono wo man kan kiro sa akwada ne ko SS emu hono me ka kire wo mba kasagu we me vanse me kasa kire no se me mum de me mani kosu ya anhye ne so kosu me pese mi hunu se abaya na ba wo hono wa mo hu so ko SS me pa kiro da bi enti ne maame mo nyim wie ya wo mo de beto wo abusua ni mo no hono wo mbe kan sa akwada ne ko SS ya na hono de oma musa sa ayido na brebe na wo hu sa akwada ise no ye SS ni akwada ebra mimi hu ye no na akoye se wonyem no ti na ase abusuafo no ani abre epe be makro one na ye de enyem na horo na me kire me kwan se o meti ba bi sei me kra no na mo adwuma na makodi manso na me se o metu ni share da se eda se meba kumase ti me ba na chese wa ba na ya ye de ya ka ho asem to buy na menini edi isa wo so eno hwan na buy papa get the mama o buy me pese mi hunu se maame no ma wo ya we se ye ba na wanyem no no akwada na SS ni akwada na wo se besi nne unim se SS ni akwada na onyem no actually na me van se o wie ye no ono mo me fan se ono no wa me van se onyem no kwotena akomadan ti no wonte ahase baabi timu ho na me de ete se wo ye de ukosku hwan na bo wa mane if you offer na ene ma wo hunu se no ukosku na wo bra wo hunu se akwada no ye school ni no anyem ne sa no wo ete wo sei me mum de me ye basade me ye basase na me mpenesa na me mpenesa because ye adwuma tutu akon ekoba bi nyina se obu wonu ma onko school anase se ne na me misi pe no na enye saa na e ba ne saa okay say
die nti a papa di ni ba yanim de ne ba ye de se wa befa ne ba akwada no ye school ni ne SS wankotwere wasi empo anya ne results wo wone wotena ase ye nhyehyeye sa akwada ne ngo wo a se school no no obeto aso o se adwuma na obema na sua o manenye wabu first wine wabeto akwada ne din di ote ya ne se wafa akwada ne ko second wine obehu ya ne sa akwada ne sa anyam woni akwada ya kwa akotena afedie de aba ne se wapam akwada ne so omra adaya ontumi ne ntena bio onware no enti papa die agina se wabefa akwada no ne mprempren wakwa akogya ne subunani a SS wa ma na anwie adwuma fadetum na akwada ne nsu adwuma mienu maami nso se ontene wo ho nhwe nkwada no kire se won mu firi apre eba ne papa hokora abohyei wamfia akwada nkwada no kosi se wo ba ha wo mo ba ha ye frew na wo yi wanim se afedie wo de wanim beba behwe nkwada no adenti na prince wo yesa kire bu die mu na mentio na me pache o omo ba e no me musa me question kire wo die mu na mentio me pache o na me na net ti me net no me fa se me bi store amount my store amount a wo ti ano na wo ton ade nti wo ton ade no na ewi asron za ho kire wo na so obi abeto obi abefiri emu ne nipa no ese wo de balance ba be so nti afi me kwa adwuma ba bia na wo ka se nipa no se ontua balance na aka no nam se de nipa ba ne witimi aba befiri wa de be ka so ontua sa ade na aka no ane me kwa kubusa nipa kura hwe ti bi ko busa ne nipa no so ente sa na oyere yo bia on ka ne kore ti bi me ko busa ono te se ma wa ko busa girls no na se ono ne bu afu ti afi ade a chin ye no me kwa adwuma na me kra se me ko no na se that means o see the sika bi share ne bag in 50 cedis me mafa ti me fra adwuma ba na ye se me TV 60 inches o de wo ma bubu ma se no wo dem me dem wo kwa adwuma me ba na je se 50 cedis nti no wo de wo ma abubum sliding door machine na wa papa no fridge mu no asase fridge no kusue ho be create me no abubo ni nyina tina che se me hu ne za adwene para me wo ma no nye sa na wo dwene no ana we so nye ba ku mienu ato aso saa ye he na ato aso saa ni ma sese no fon kura na ne bufu ano da hwe no wase no ono ane de kura en kwa mi ana ya me ma to ama no ene ya se no yisu no da hwe no wase no ne ma picture ma ye kama e de ato mi de frame ato ano ti mi de sekan no de sisi mu no akoto agu atechim ono ane ma picture tina se mi hu ne se ne wusi e behave no minti mi ne nto abrabo ne so ntina ma me so me yese onko enti wo pamo no me mum de ma pamo de bat de mi hu ya se o pa na be fa ne ma de ko me mfa de se danu a wo ka kire ne se onko no ofiri wo fie ko wa anko na emum de ohu ya ne se ne papa na aba e na ne papa ne be fa ne ba no ene ne nioma e na ode koy na ode koy ya no wo de koto na nanim se bia ade sei na wo waka kire wo yire ade sei na ade chen ne papa nso aba abeye enti na nanka ho ma yenko ne papa ne honko busa ne nsem ana yenko ka asem no that time na netu kwan kakra to no ye senko ba na me yese sa de ne obedru a because ne asem na si aye no yesu obedru ansa na metimi de sa ne ma ne nyina abo no enti na ma bisi ne na me yese be de bo no ene so se ne yenko na yenkoti emumu aye okay yemfa ne se na etu kwan wa ankasa na nka wuntumi nko papa no anim se bi agya asem se ni nti na mka kire awura ne se na won so aba be ye na edi entia enu mum de na edi nkan se no no edi nkan frɛ ne papa dada aka chen se ni ma se na waye de waye nti na ama ontimi enye nti afi no ye ono akra ye kra no asan so enu no se sa de nam se amanfo nkoka bi ma ne se ade a waye na wanye ni enti u TV wo pae no wo fridge waseno ne ma picture frame waseno phone wo de ahwe waseno e na de ebio
na nkosua ne mu ne ade ni nyina wase ni nyina ne bona na afu se waye de den se because of scanner o se me maye free ne bag ma ono edekon 50 cedi dinti and what they say 60 inch TV 60 inches TV na kuma be na ne again ni kura ne saa no okay enti se si a wakode papa ho de papa be fa de ko di enti na won hwe wo ma and that time me fan say o ko ne father ho no emu nyina na me koso sende but ana adwuma no so na nya da bia na ya ne muye nti se bia eda me nya bi manese bitimi nya bosome bia na otwe mienu sika kra na me mom 4 million ti beto de bi ne munye na go 200 cedi na me de asende no se omonyi wi no na ye nhwe akiri no ebia adwuma ebia enu da atam na adwuma aba na metimi ne nkae ayede asoso de ama wo mo eno no na menya bi kra de akọ kra na papa no so wonte ase se me send 2 million de aba na masa return this kana sabre me back na wo chire mu chire no say bi this is the situation ano de na me nchire mu enchire ndie but me mu de se me va se me ka chire enipa na me send ska no ensi ono amu so de ba na me send si girl ne sister abiso na me send ska ne si enti na girl ni de nim se bi a ho chira ba na se bi a BBC enti wanka oh okay say ye gay ordinate ana se waja no say papa na be fa ne de ne konti me de mintimi hye chinchina se bi a say enti ni nyina papa no papa wa mo awade wa ma ba wa bi ba cho da bi papa we oti wa ma o ma awade ba cho da bi enti yidie mebusa wo na no aba ye wone ne te ana waja no pa cho me ne ente de temasiye asem na mebusa wo mpanyinsem se me pa kire se wone ne te kire se wone ne nte na ba kom me pese me hu se mo mpana twe a mo awo mienu wo mu no mo da so wo ho ana se bajai me pa cho se ye ni hobi mo jai okay papa yi akwada ne nyemo ye no o ka den wa akwada ne ho ne kire o me no say before na eno so no me mete no akoma dan say no ku school no na me ba me fa say me yese dako me pemre na ma ba be hu na wo fo no na me koe na e che ni say ni na aba na o say na unim say na me ba no ku school na mtu me de na me nim so ku school no sinti say ni aba no obe ne dai na mso de yen hwe na onwunwie to wuwie a na se amamre bia o se mebeye na o se mebeye na me hu sane esiko te sam no wuwie na amamre be no aye se nye ba akopɛ abeda ne miedo enti se die no aye me wa se me tu di ni wie me tu di ni wie ni na mu na me na ete enti na akoye se me kobo me na ne amane na me ma ne ba mu senka me pesenka me koye oba ne ho ade na me wofa me na ba mu bi na ye ba na ehia na abusuya de ka se saade a ye me ehia no mu ka se de saade a ye mla na won munye list maye na ne o se ye de ye na ya ye sa enti wo koje list if a list o mo ankasa eto maye se ni efese ye bia yenye but wanko ware no na akaka crab ama na kama wanu wo ye saa ade no ode wo mafunu say TV no ha tinache se okunu sa one ne bobra enye yi na wo hu sa one ne bobra enye yi na wonim se na akwada nso ye school ni akwada enti wo wa be fa no wo baabi eno aba be ja no nowhere dien na ene na nka eso ye enti se mami mputu di se ye ya wote hoi gay so nim se wunti eno antumi antwere wase nsohwe mimi mum de na mimi nim se ida se bia mimi se me no se me na mimi nim aha se ti obehu so wonya obehu se mu ko school so ena ye won so wunyin se ni nti na ama na antumi ankotwere bra wo behu se mu ko school kire se wo ba ya wo benyim akwada no wo ko papa no papa ne ma wo ya we se pe wa wo nkasa ye mu me ba no okọ school
enti sese ye obeye ne dey na wo se ye ntwen ma ne nwunwie na owie a mamre bi wo hɔ a na makwa akoye enti wo behunu se okɔ school sese wafa no okɔ school oni na wo baako wantumi ankwa ankɔtwere ne nsɔhwɛ enti SS no wanwie oni na ba ba wumienu afei no aba behunu se ni suma anye ni bufu a wo sese TV fridge ene de keke ka ho enti waba be sasabonsam wo pese ofiri wo so no ose be peto ya akosuasie ni mu a wo de bema no na de agya ne kwan enti sese wa anware no wa ma na anwie school woni na ba ba wumienu enti wu gya no sebe onfa ne nkwase asebo nante wo sa na mpese busawo owura o pacho ndi enye sa mum de na ye say prince ko me ye se obetra me chen no o se mitimi pe adwuma bi na mama mama na adwuma ye se nya ne dia store na ubi na nya ne dia store na ye wo dia na ubi ye na no tia no enti se ye wo se wo ne ntibio wahu se ni subanye ni bufu a wo se dioma ne papa nso bo ne ho ka na de ne call SS wanwie wunyin senti na asan na ba be wo ba kwa ka ho ama ye miedo enti se o koto na twene papa we so se papa insa amfa ne bai enko school ana wono mfa ne bai enko nkosua adwuma de mi busa ho no watemase enti wo ye de see the say ska na wo se me de mana na wadi pe bibia na one ona na ntu agina de wa kan ya ho one ona na ntu agina na bra be se bibi kire mpanyimfo sese ya atiefo mama krache no break akra se wone ne na ntu agina sese ya wani mu ya o de tobo ma natural doctor ntrase ma natural doctor ntrase oh doctor tna ha mame o de tna se mame tna ha ya mame na agina tuo no entu na afei ono momra mesi bibi emfankyere na yehu owo ababone a ote obabi nka se wowo ababone a oto abaya se wa na so akodie wa wo so a wo de okoma abema no se ma babere me wa na ayeza pancho debi nyin wote ya no aka wa nte so aka asmo aka no kure bie die na enya no kure no nyina anya no die nyina wo nse TV Pacho TV no yin ani ana dabi what the one funu hwi 60 inches TV mu se no Pacho dabi one say TV Pacho dabi ono na ebo no mi amekon na mko tali TV nanim na me yi me nsa na TV ne bo from o mi amekon intina mso me strike se de be ya mesi age me ho tie di oka ye no ose okwa adwuma me Pacho yankwa adwuma denta mo aha ose ono ekwa adwuma Pacho wankwa eno yi wu 50 cedis oboa ofri adwuma mu ba ye no na de wo mafunu wo de ahwehwe TV ni mase no anam Pacho enti ye ntokwa na oka umi an na unsa hwe mu okay asay fridge ne nso Pacho fridge no na one me strike o dem ase me kwa ha no akwa me kwa ha na makwa because no person ya no person mia me kon ena na me so me tete me ho se de me so meje me ho asam no kura bi okan asam okan na ye no ni ene no kura ba ku kura ni ho no fridge no ntia no nso eye de no nso eye de fridge no pia mi ko bom ene efri e ho na be hwe ho ene hwe ho na ye de hwe ho na ye de ene say na phone nso Pacho phone no say no ono obi kwatwe mpana na mehu no video go phone no da ne phone no use no iti me send ama me phone no na odimirika to odimirika me so medimirika na ball ties no so na say o man picture frame ne nso Pacho no de oboa wan fa second yangu enti sa ne o me say ye ni nyina no eye wo ni mienu ntokwa ene say ye is a mo kumbia esayade mo kumbia esayade oh Dabi what can throw
mon start ade ne ma me start ma ne mon start na nkosua ne nso Rita nkosua ne nso sene yo inside one aye kon no sa de me pie ene no nso ye dey TV no se one ne ko ena wa miawo ena ode wo kobata edan ne ho enti wo to nsa no ena TV ni yibehwe ho se sa na akan ba wo hwe TV ya enye ayio hwe TV no hwe de wo ye do TV we ye for TV we ye TV a ye nsa bo mu kekese TV ni ye de ade na abubom enti de na won sa na ade bubom what did they? What did they? What did they na bubom? Wamafunu. Sekan. On sana. Fridge nenso Opia mi boom. Fridge nenso o he fridge we ya enye pia bom. Fridge nenso endi fridge nenso ni. We enye pia bom. Enti woto no de wo hwi ayinim ne yesi woto fridge ne so de na say no onsa Rita onsa na wo mafunu de na de say fridge no opia me bom da bi fridge na nye pia bom me say fridge we ye picture ye da mani mai enye pia bom eye bibi ne de abobom eye bibi ne de abobom hwe me manim ha abaya mam ka no kwemfa nti ye ntwantro wo manim ye ka no kore e wo manim se wo ka no kore wo de da wo de de wo de nya da me ka to ani ase wo hu sakrachi we wa ba ye de be busa no eye bia o sabe won kofo obi ba akwada ni ko school na pode woni akwada ni nko wu mienu ma akwada ni ntumi nkotwe wasi sore na metena manim hange kan kase ntidam kakra de say panyini wo fie woni panyini ntu agina no amra beka bibi mfa nkyere yen wono so wale allegation ne say die nti awo wantumi amfo anko no kyere say obufu a wo se nioma na sebe nyeska ene esen de akwa akototo sa nioma no e de aba bebo ho wa bere nkwada wo fie nkwada be TV nkwada banum fridge mu nsuo kosua ye noa nkwada bedi phone ye diska na ese akoye screen ene na de ade sa sika no nke betumi sa de bibi foforo enti ntina ha ntwantro e wo manim mempantro twa okay enti fridge TV ne de wonsa na fridge no de ne se do momoy emabie mo manem boma me o de ne se fridge no de aba wo mafunu ana de aba every day echire ho die nti na ma wo se fridge no Rita ye die nti a o ye wo dai nti na ma wo se fridge no mana me ka se obo me adana asem ni si ye na ankasa na ma mi bu e mantem wono oba ebe gina mu ka asem ne se feni se prince nya bibia ma ye de e manenka na prince si de bi na ono ana na so ode no akofa oba bonsam aba betena ne so enti ma me ne koye no one me struggle wodem honom no obo me bai me sa tie no area na metem ono akotan anu aka ne nsem se abaya we dem ne be wo sa onware me no aka sa no de akire nipa kolo na me de hye me bufo nti e ma me yes ade enye mani enye ani da ho nti na me sa ade no de hye me bufo me sa ade ne se ono na class ono na ekwa adwuma anase me ekwa adwuma no do ba aba empa me ne da so no oba eda mpa no so ewe m hono me ya no mo ka chemba ya te asem de na me mfa anye de enya asem ba me ni ya gani de bi ko hu bi wode m hono ukopie so ai mi kopie so e wode m hono ndi sa da na ukopie so na wo se fridge no ade chen adana ntokwa ni si ye no na wo se fridge no wo se no no odina ho ai no wode m ho bi wanya ohwe wo se no wanya ni nyina no obo me wo se ni nyina no obo me enti niema ni se wie ye no ewe m ho fo opie ko ya na memi di su
na area more for busa sa ada no pie ko nti mimi pie ko no so pie ko no fa chire no be video sa na ma ni de go phone ti sa tam de no wa save fridge na wie sa da na wo say TV ne kan ho no sa da na wo kan kusua no hwe hobobo ni nyina no eye sa da na wo say wo phone nso kan ho eno nso ye da fofo phone asama ne okone obi kwada okra me say okọ eye okumawu na one young boy bi kwada e girl bi akwada o video go ne phone so a me hu ye no na me ne extra na me pese me twen sa ade no e de ko kire me papa na me maame enti odi machi e ko na me theatize no so na phone ne bo ne say e na ofem papa ka chen say me ma say phone na mimi yusu enti that day no ko bo me e ma me papa nua na me papa bae ho e ma omo kan say ma papa nua na ka chen ne say me to no mi nso obo me ma manim nyina mi su anadwo ne pa ma me papa nua no ko hu say obo me e na me papa nua na enti na kia na ekuta me a na ye di bie gate no me dwane ko eje mi hwiri gata ni say na kin ne ye de etom by plans no me papa ba o ka chen say mi ma to kin na ye de agunsuo ne munti me papa mo fa Sophie one me papa nua no hwehwe safo ne sa o ma anye de o ma ehu e na o mo koe enti una baba ya we pa dia me ne no hwan na wa anger issues o anger issues o o anger issues akoma nye o mewa na we ni o de be se ni nkai tam koton we o koton kra nka benyeska ana tam kofa koma papa krasa da monye me di achemo na o se ne kwa well ofa akwada wonyini ya adwene ni nyini de ewunya wosomie inti prince this is as a result of ofa akwada onyini ye we be chiro nyansa mu ahunu se ss ni na dwene swa onyini inti twema ni nyini ansa na obefa wafa akwada idiatia ne se ne hososo owo body pa enti sa tam ne kura no na otumi hu se woginam wan hwe ya obeka se se ne body tie die enso no osa somebody who is not matured in the mind onware ebi na ye ya akwada wi wonya matured e wa adwene mu ti wonim se ne me control bra me ni me kunu enya asem gay wo beto se wonso wo da oba so a woni na ye yi pa cho ndi oboa e won empa mo da so pa cho ndi ye ntuma sige nasene e na wo hye mbosa shows e wo ho pa cho oboa ti wa me chew ne gay bia wo dem ebi bukra enye ensi krada adana na wo bo no me mo no osu mia ne minute ne tare dan oboa me ntimi yesa aba ya wo mo obo me mono so no na hide na esi a wo twantro because that day na me papa mo ba ye no because asema o kase o de ne nsa ne buti o de woma ene bubo ti because we na ugina ho ba chana me ni o ba na me kwa adwuma han nti se ono no se me mbe bo no ho no ade nso ada atam so a wo se no na me sumi ni ho teti de na me bo wo edinyo okay mema one onana kwa agina mama me ne doctor mankwa anka semwie tenase wa ha okay na me wie pe a de sebe oni panyini ekwa agina tuo no de panyini wisegu na subu no onka nkyere me ne matiefo na yentie sebe enkwada nkete fa ensunsanso e woso ye bebre o ensunsanso e woso ye bebre kire se ye kan akwada no usa sesei na wanyini awo no awo ntem usa ena hwede akofa aba papa bi na de comment na ba no kire se baba o pop for na wo ka se moko site amunya yi ne de ande wo boa ebi mo ye pa ebi mo ye yi ande wo boa oso no ye pop ni ene wo kasa no oso ande mo boa mo ye yi pa ba da nyu obia
and your construction for ankasa no construction for no ukuru ya construction now wakọ ebia baabi okoya adwuma abosome wobetwa adroba fotwa construction fotwa central fotwa obi atwa etu dia wo yo ba na obetu dia ne o ya na ne nyina akosite omokwa mobo mo net anani mu nyina mo hye mo adiem edinio nanso nyankopon ene yeboafo ena wie sabri donko abo apa hu si medua sensia adofo ne ade hye sabri Dr. Amanko abeduru papa no a wono ene da awurade fie heba center no papa no waba abeduru papa isabe ode wo hoto ne so a awurade nyankopon so aboa wodon so nimdiemu se wonfa hamama nubna ene ntahini wonfa nyenuo emfa moa adasa enti ye kan awurade fie heba center de ye kan se wunya ba beduru ye nchen ha bibia ye natural kyesa wa ama na baabia tokro nso da wo nipadua mu bia no eduro bewura doctor akwaba ya akra maame ma wa finshi apanso say easter man afi the holiday ni me DSC hey asemo holiday ni DSC ampa na kabdo abran na kam ma henchen this we kura kam dan ka wa yi anya hwe sa man for doctor to kwa na eto nka che enso na doctor wa ha na so holiday Monday di ana holiday sera nso ka ho ami ni nyina ka ho bi en na wie yi awurade fie eba center doctor ye hie kasa kire me ne betiefo wo de akra wo de me da watiefo ene wahwefo ase metransi ya na me amena na ba kope a wo mazi akra pe a esi wo bien kuhu a oti akra wo de me mo ha eburu akra trasi da bia na me kase wo ma wo ma awurade fie ba center wo mu fa number na bi obi hu dodo no ana bia wo ha obi do obi so obi wo kra bo se bi bia yira ope bia kwahwa wo mu dalete amanfo awurade fie no ya transia ne esire otumfo nyankopon ne nshira ede mom se onyankopon nshira wo mu na de wo mu ye bia no enye yi ami dan da nyina akra ya transia ya na ye kire kwan ansa na be kasa awurade fie ba center Dr. Amanko amini ba bia me wo kronom Bosi Road Park hona mbutua medi medwuma ofoka na ukuruma wo so besi atwoma kwanoma Ora Bank nenum usi a wo de cross kwa na pragiafo bi girigina ho le bubu sanse ope bosi taxi fo no wo kwa de nka hwe baka se me kwa awurade fia o meka se ho na ayaresa wo de number na itudwa me sore a wo de da bia asem ti o ana se beto da na bia na wo chini pe doctor number ebi o ha bituma ba betu mpufunu mu enti number na me itudwa no wo de wonni fo kura na petro dua bia na bidi bi fa choro wi a na abagu fon so number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 already fear ba center doctor ni da bia akra msi trade I say kukrumuti yesan hobopo enyi dabi yeah won sabete obetenase won na bete obetenase ba me hu obi ase ni tiate a ona mana se watenase da enti se bia accident bisi atorenche bisi aso di wonya ni tire dai edidim ko tire ni didim anu ntire otwedu amponyango pon so adum yi tire duro wonwaso a kumase ade me hu obi odi ni ti ade aba awurade fie ba center otwedu amponyango pon odu papa ni nti wakase doctor mbeji maduru no oduru no anko ji wo mo mu de nanso kra no ba ne yehu edi kan ya aduru ma ye motoma ma adi wie ma wo no maduru ni dikusua ni wie ansa na de aduru na ma saafo ni nyina so da bi umfrɛ e ka de awurade eye e kyerɛ yen enti atrasi wo a wutie mi e ti ade krankro bi da wo so obu ameka sesi o si ni tini fa no edwane gaw obi si ni tiri mu hyehye no obi si ni tini mu ayi dududu obi nso si bibi ni nam ni tiri mu obi si mehwafo ma no mani eyi gu ho eyi mani tutu agu fam saafo no na meni enne awie Dr. Amanko amekanfo aduro otwedu amponyango podi adome aduro nya bi ba bia anto gese oba awurade fie ba center wa ma mebusu nunum na wonte ne kankan obi won so atiade na ma kofa anmunka bi abre no
okasa wontimi na obi ni asumsam okasa ne nipa twetwe wonti obu ohome kra na pampa ni di akiri wo wutie mi na awie ene wa yinhira wo sa ya de bia wo kira ye brother entrance kese de tumnika fa ha amane ebra awurade fie ba center da bia am se fie ne de no pono abu am obia enkankan wo ma wo ahokyirem wo ha ne koda na bi da wo muso wona momfa mo ha amla awurade fie ba center enti obu wo se sa atiade ne ba no so no akofa nani ohawa bre nani program ba nani nso wo se mehwe fom na fom ye metententen wo se mehwe light na rombo obi ato wo ho obi nso ase bibi gumani nase obi nso aposa na amana ne kokokoko obi die glaucoma obi nso die ye katrata wo friend eteno na aye na wo de okina awurade ya adoma okira brada de ye entrance kese wo de bra wo ba na ye hunhum fam nsema kwakoma to yam because ho ye herbal and spiritual center ye kan spiritual bo no obi yam hihye no because Paul so no Paul John so kan wo so onyankopon ye honhom enti aye sum onyankopon ye nsum no honhom ne nokure mu ye nso ye kase ye ho ye spiritual se ye honhom adwuma enya bone kwa so otumfo onyankopon oba ho a ne nsankyire ne ye adwuma ho tumi wo ho de ye adwuma ho ye nkase ye ni tumi kura ntimi nsa ya de ma ne yi because Jesus ya de we pa eba ade ba de je akwankyere ne mpaebo ani tumi abukuta betumi di atia no enti wo tie mi sesi a wo akora bi akora na bi so wo ha no abobirim wo ha no abobirim wo aboso no wosensene obu won so oda no wotwe ne sesa wo de wo saafo ni bia o kina ye trase no tumika fa na bra ana obu won so ofom yade aha no egu na num ase tumika bla awurade fie ba center ye wo no waso ho ye wo tumi aduro sa wo aduro kan ho oba na ye honhum dia be ye honhum ade ama wo ene ye honam ani nso dia nso ma honam ani aduro atu asa ma ho ato obi tiem sesi ani pakron se me dia me nipa bi wato nsa no mu wato ntentan ensa no mu ntentan a de tumika enubone no no ma fa ne bra wo kira ye ntrase kase tumi ye adwuma fa ni pakro bla awurade fie ba center me kasa sesi a obi nso tie me wo se me dia doctor me dia de wo mo so me dia na esisi yade ama me ya achia obi ba ma me kire njama se jama no se na aba se na ha ba se ni nyini me kire nso onkosa wo sa wie no wo se doctor matene oba awurade fia me se ya mu oduro ni ya kire obi de o kidin aduro kure de sayade ententem ya kire nipa no ye tirimu nya den oba aduro bi a be kire obi anso de kone koye okona koye mu se tumi ni anwodin ya adwuma na obi sa se na doctor hoya sorry fia na ya da bia ma akwankire na me se honya sorry fie be hoya awurade fie nyina ya ba ko ya cancer power ho ya ma akwankire ya ma akwankire na emum ya kire akwankire wo ho enti wo tie mi a me number na itudwa wo wo tie na fa na kira wo hawo ne amane a tumnika na fa ni pakora na asa wa ankasa no tumnika na bra number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 esi eni baabi e wo awurade fie e ba center Kronom Bosie Red Park yeah ebutu a ye di edwuma enti wutie mi a Shamano aha very good adofo sabre ya ye ka say doctor te ya na owa fidie su sei no ade ba kwa abehye ne nso ene so osore ya no wo de frɛ na ne papa den kan de opeso ne ke bia akwa kasa sisi a obi tie mi sisi ai da bia me kasa sika nye pipa sika ye dade yeah obu akwaje bank sika ba mu so ya na ahye okwaje ba di sika nkoto ade adi sika nko na emu ba e ba mu akwankyere na ye de kwanse akyere no waduo sika ni sika na dua wo nsam enti wa wutiem ya me se ye kasa fa honhom ne ane yim obi timi bo se na we nyina wo ha na aba radio so awon kana me se da bi internet da bia me se opusu ni nu na abetene kankan wo ha akoda na bi da so obi do ka na so so ntua tumi kabla radio fie ba center wato asase obi ji tumi kabla radio fie ba center wonya court case bi tumi kabla radio fie ba center dan obi ba one ne yiri problem me man di gare na odi gu ni nsem kasa gu so odi gu fom de na posa ya atugu ntumo ma oba ne sa bai gale ayedi o ye de nsankyire de ye no ma bebre aduan yankopon ma ebisi eni eno kro na asase ya ade eno kro na asase ye ntem entu utim na wo problem bia na wo kira ye brada entrase kase ya wade etumi adwuma efiada memne dan so ya etumi adwuma kwasiara nso ye adwuma sa bi wo mo baba ye boa no enye kan urade asem wi a wo ha na amane a ne aso ba ma na ho ato entimi ka se si obu aso okudi na hwefom wa ya enko
ye ho ne yetwa dua hye obi nsa na pagya na gina ho wo de wo tiem na se stroke bi du nipa bi ahwe fam a wo kyena ye adwuma obo abo nsa ne nsa fa na wu tutiri ka bonkum aya na ne ko den enso ba wura fi ba center ye ma omo nsa adwudwu nyina asa ma omo nsa so ho do wo twe na ase ye ma na duro obu akra me ka esi ane na no mi ana atom wodi ablalwari fi ba center ya ma konkroma ne mo ha bi nkan fa kosi da so ne no anenom ona na tutom ni nyina beja asesi a enti wutia me se kyena ye obnada ekene bra ye trase entrase kese obi tiem sesi osme de me de ye yamkuru ya e friend osa no bra baji air condition ni bi ne kono ane bobo na ahonto ne nya yaresa na timi ye adwuma ne nya bi sika fatu futuom e fa bi hwefi enti me sad number na itudwa me be sore anu afre me number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 33 akobi tiem sisi a wo ba bia akoda wo pempam agoro yi mema de adwuma no gwagwa no ana akopem ukopia ne so ofi se wa yi na kosi bibia no ana sa da obi ba doctor me no obi da me te pe won be ma no ma ko enko oba ya ogina na msimba me man wisa aba 21 wo wiwi na msi geduru kono onu mi was doctor de na mo dura no man kwa msi wisa aba na de ma de breki ade ma enti so wo tie na se bia akwa na adwo ado wakodo bi wakoye ne sa no na epofi obu okro no obi kwada wi a onya asa ya de ne be ma no fo na efon wo de abra ye be mu odro wo num bi na wo sabi wo num bi na wo sabi wo se eyi ade na pie kwa wa ha ba kra fra hwetewete kra no so osa sisi ana emu ani nyina be nuom nyina to agu wo ba awradi fie ba center ye ne ye namu yade aduro a ye mfaja na no aso ye no ama ne be menipa no wo pese ohun anwade a otwedu amponyangopo de adom ye de adwuma ye tumi aduro ya ha bankan a ba awradi fie a obu se enum bi ye be ma bia ma obobo ama ho ato obi nso tiem sesi osem de henia ena e ha me se henia bi ha watumri kana bra awradi fie ba center bra ba gibi obi nso sem de ye sichiri yade wo moja ma bra ya duro no ho ye de mawa ese kura ma ne pada kakra me sama bi akono a sichiri me firi moja ma nso tumi ni anwode wo awradi fie ba center enti wo tiem sesi ana so ye be ma nso prostate bi na ha wa wodi abrobu abosan ya sna yire tan ya bo aduro no pode to ade onu anum ya abonsan adwonso na pi enti nkotam yemfa roba nkoto ba mam wo kira ye brada wodi tumni kabla wori fie ba center asma wo so a wodi bra akoma ya de wo so a de bra wo kidney problem wodi bra ya de bia no wori fie ba center yensa sabi obi kura na adwene kekabom kekaka mba me yaposa aduro di dwa wo mo na ti wo mani so enti wo tie mi atie mi na tie ni ye me se kira eye entrance kese e wo wori fie ba center ne yakasa kira entrance kira ne kasa ye nya adwuma bi mu ye adwuma ba kina ya ba Otec sendie ye trasa ye nko ba bia ye hwe nipa nko a wo mom wo ha wo amane obi opa akwantuo kwan oba ni nyina ye ho adwuma nipa bi wo amanone wo se ne nkrata asem ho ye dia tumi kabla fabra bi je tumi na wura nyankopon nam ye so ne ye mo a no nipa no so ne nsanka ni pipes no anya adwuma no fam na me hwe fi e wa wura didi mu ye be sori akọ the number na itudwa kra number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 see any baby I wo Kronom Bosie Red Park wa how amane adwendwe bi da so atumnika ekirabra awurade fie eba center angopon ansio ne se awurade wo tumi asintumi nyina awurade din mu nti amen arafo we ya Dr. Mankwa opanyini na da awurade fie eba center no o se fa wadesoa fa wo hawo o yade okoda nna no fa bra be awurade fie ha mo wa ho kirem enkanka mona mubewura ha dunsini kese no obehyew amwa home Dr. sorry friend say ya number no eye 0241 09 3915 afi 0549 206633 unya fresa homa we ya
Erade fie Herbal Center Dr. Panyinipa beje so wono bekasa na awiei dia wonti ase bia no obechire mu nso no ode amawo na awiei Simple Plus phone accessories the man Simple Plus adofo sa brand ya America ho asemi eba phone accessories ewo Ghana ha Asante mayimu ene baby biara wo wa mesrew choose Simple Plus kire say Simple Plus eye branda yenia ne ahye da kru krafri Ghana mamu ha yakwa manone China to be precise yakwa akokire de ye no ama yaye na ye de Simple Plus din no ye de atoso enti mesrew say your phone accessory and a wo pay use ya choose Simple Plus brand no eno na ye papa say wo pay phone charger say bia eye Android phone de eye Samsung de ana iPhone de bra na ye mau papa no say wo pay power bank wo pay battery eye hands free earpiece Bluetooth earpiece wo pay neck Bluetooth ana headset choose Simple Plus your phone covers iPod any protectors phone accessory bia wo hia no Simple Plus de no eno ne papa wa wutie mi ye ne omai ye tuton eye papa ebo ne nso da fom bra betu bi koton na fa giwani monyam afei beto ne nkronko wa wukura usika na wo phone accessory beto Simple Plus de ni bi na wo nso nya value for your money sika wo de to ade no wo benya so mfa so kire sa ade na wo to no ebeche ede amawo kumase ha ana wo man bi so ana sa wo ekurofoforo so enye kumase ha na wo penioma ye delivery entu de ba bi a wo bia no mo amutu akoton no freyen kekanioma wo pe fa usika bra na afe yem box nioma ni nyina na yem fa mrew ba bi a wo no wate ase o ka nko agina wo kumase kejeti anko ade a woni hawo kumase hei ubehu yen ujina kumase kejeti Dubai getu animu wa ni opposite achemfo market wono abrosane ani kejeti Dubai getu ni opposite no frobra na bra first floor ho Simple Plus waso ye ba ko wa ha dodo bia wuhia bia betumi atu akoton ena se wo ba kejeti ase ho enka ne ba bia ne ho ye toilet dan ho no a masala chi ne nchen ho no Simple Plus san waso ye ba ko nso ewo ho ye number eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 709636 unya fresa kuma ya Simple Plus for ye ye beje so ye no bekasa na de wonti ase no ye bechirim and asasu Herbal Center the Kubi Herbal Powder Kubi Herbal Powder ejetuato ene wa wutie me bema ayemre dodo ayemre sebe udrum paso enkase kwamrane sebe match ya set ya mawo na wanya ho abotre na wabie mu yie na wode aye adwuma wa utumi so wi a ho ayo fom na oba ne nso ani age na akase me do papa bi wa wura mi ama me ho atobe wate ase me ba cha wo de ne nte sa de a Kubi Herbal Powder wate sa Kubi Herbal Powder sa su Herbal Center fo aye de abadwa so yi adofo ejetuato me se wo de wo hia ye wo nsuo de ana wa anya nsuo de na abenya kube nsuo a wo de fa wo de sa Kubi Herbal Powder e bi gum na kanum keke na wo de nom ebi nso kura wo hono mo asebe de wo hia yesa wo besa powder ni bi de agu anum wa wo bewie fili me say abahia no obedi adansi o onene na mo anu okasakasa yi ene de wa mama yemro na onu ehunu ni omo apia firi ne ho Kubi Herbal Powder ejetuato bra Otec 1029 Asem Beba Dabi fo no ubenye bi bra Misty Herbal ne breze rekwa umrum ko Fred Mens ne kole na akọ Ashtown of Atadra store webu akọ Vodia station ho ba bia David tu aduane no of Atadra store ba ko mfenzi adankwa ame obe Roma asore no ukọ Fodjo Herbal wasante be kwa ya
obenya bi smart ba wo bo ase tech junction ba bi atonzu ka gina no obi tonfo na services wo krache no wo se kubi heba powder ye bia mame ntimi ame tobi ba bi a wo be kwa wa anya bi no je doctor wo ye sofo asamoa ne no mani eje frɛ no wate na ne nkasa no mo aw eye 0244 166602 ena 0243 505775 offers akoma we ya kubi heba powder no ye ne de aba ye beje so ye no be kasa de wonte ase no ena wiei ye be kirikire mu nso ede amawo ena wiei ni ankasa medehye ene madie nyina oba patena ena napokua wo simple plus nchen hwa wo kejitia Dubai G2 opposite achemfo ho no ena wiei oba pokua a very good afternoon to you arofo mumami ntwa me ho meba sisi ya apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini menti ase me do. Tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, oye, Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband. And ye won so we Hepa plus wife na abo no. Hepa plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adam nim. De me die sie wo an say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na ene Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa ye future life smart food bebo afeidie aya busuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu enkran wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Owura bra dabia
sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama a wotimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesibuo so boso na wonti voter drill limited kana voter drill ane medie yi onomo ane tu yo emfi duduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Wofana se breko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank eho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wom nkwaba mu wom anya branches maako enwotwe ena womanya eye 3 mobilization centers ensoso aka eho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na womunyuma pa wom eye no ebi enie womugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wom ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo Eyebi Ewo Omo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, any Mesumi Yabosi, I'm the veteran Dumu, na Kwambe and Mefoso, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Wamama smart loans. Nanodia yadeba abaya juma efua wamuji wamakatia efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni aji wamushishe no pa. Neme uwa mweche ya kwanwe. Wamu headquarters no wa Seche Dumasi. Wamu ben Ejano. Ejiransu wamu wa main station. Wamu ben GP RTU Abrosano. Kumasi Kenya se wamu ni Methodist Asafono ena edinshe ni mu. Angulaga Onion Market no wamu ben no pepe. Abu wamu wa aswansi kwa anusuwa. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adijai omo ben health center no chechere afija kwabre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Adipawre ni krom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo phone accessories be to say batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Samikan se krom hadie woni adepa hene no se me mwatira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya, Yaba. A higher 102.9. A higher Otec. Asem Beba Dabi no wasugusu awutie. Enawie he. Nenedai Momayana Trillium Industrial Limited Fwase. Odom na de Vim Champagne energy drink no abedwa so. Aduanom ne adofo Vim Champagne energy drink so nya bia
o program na se ehonye dalda yempe mo nyo bete bia o program na se ho mesrew ehonyina be vime eho be ye vim se wunya vim champagne energy drink bia every sip e ma vim no every sip e ma vigor no e ma vitality e ma oni wan kasa moment enti mesrew dwumadie bia wudie se ya ayefro party bi na wo hosti o to nsafe ni padom nko ade ma vim champagne energy drink emremu bi na be ma pure vitality no ene onam mountain so wudi wudwa nom ne de ka ho bogre supermarket ho store na ben wo no ma me na auto drinks no ko gide kunu ba ko bi na bogu wade so vim champagne energy drink so wono mo a e ma instant boost enti wa wudi dwuma wo pere dodo ana wo pe bi atu aton Trillium Industrial Limited for your number 0322 190877 0322 190877 and then you nyame wo ho hebal yenso ne akwa akofa basanu pa no ye de abedwa so anuanom ne adofo wa wutie me se wo ye obi a oyefunu yade ka ne ho a efie gya dumu a pe basa herbal capsules sa to pa ye we wonnom a sa yefunu mu hawo no ebekọ wa wo nsabuo mu nye problem bi a wo wo nsabuo mu ho no nonom basa herbal capsules be ma sebe udru sini animu a wo de sebe 2 minutes na abo oyesa wo frege na wo mawo be ma de sesa wo fre ba na ne ho pre wonya medu ya no hwe na traffic kura wo ho a no a che dropping by force na de na wurawura na de na ba sebi na ye be ma wo na sebe wo fre na no o twetwe ne ho nya be ma mesrew pe basa herbal capsules no bi namonnom ne beboa wa koko hawo infections and cholesterol wosoro nonom basa herbal capsules ebedu asem amawo afi basa herbal ointment ne de sa sabra asram pampers rashes ahohye anantosi da biesi akwada so anase eha akwada wo de mesrew adeburu pe basa herbal ointment ne bi na fasrasra kwada no sa nioma amabobo so onne tongwanta wapai ena wo panyini so ma honam ne toso kakaje ese wonsa no na mo wire be yafri ho wo ye adumaden ya no abre eyi pains ni fri ho honam kankan ebetu ase ama ho ato basa herbal ointment o se ebeye ni nyina ma wo sa wo ba KNG herbal dani herbal colinac PFA have made Freddy Mens any baby eto no bia no a basa nu pay obenya bi ye number eye 0244 267725 0244 267725 every such a dumasi rural bank PLC yansu nie anuanom ne adofo fa hoto such a dumasi so wate na de nyina bedi aboa na awie yiye enso de amawo me pa che banki e ba ye no afia pem ahankura duowotwe 1980 ena bank we ba emfia duana nsia nie and still counting enti se wonfa wo homedom se chedumase a awia mi hye wunkran se mana moto abadwuma ye ni ana nkran adwuma ye ni bebie account ordinary current account any corporate account ye bie enu no commission on turnover yentetew savings account yentew boso me ne kura beso no wonyansi ho kakra to so susu account me yento bra wakwa ho kire ne ahihie mu no ye ne ebeboa o me bada achi account tugu akwada ni tri so akwada ni nyini nuru ba bi no na wonya na chipafu fixed deposit interest rate ne ye kama ye money transfer ni nyina bi ye momo ye be link wa account no e de ama o momo no ba bi a wo bia no o ma bank ha kura betumi ayi scan na betumi di atum ena so ya ba adwuma ni ana nkran adwuma ni na ne di dwa bra wo ho akere wo ye be ball besia akuafo ye bom besia monka mu humom na magi group loans afi wo pa yie bosia ana social loans ni nyina no Sechedumasi Rural Bank PLC ye be ma obi eni anom oba Sechedumasi a headquarters ne wo ho ena ye wo bi nso a eben Edwano branch e wo Sechedumasi dwom ho afi adwura ye be GPLT for dan kwa bri Kenya ase abrosan se ho a ne wo ye be MA school no anwunaga ye wo je ne dwom ho
aboabo your post office nachi asonse kwan yi so tafo ye be crab 600 ana mofre true school no bompata ye dum ye wo boss FM chiri ho ena mozongu ye wo second station wo mobilization centers bi wa nyina su ebi wo chechere ebi wa adidwan ye number ye 050 168 2737 afi 050 161 7924 ewia se de wodi ye obie no eya adwene ho na busa wo ho se aso se nka me ene ye de saa de bi ye me a nka be ye dai abaya ni abrantie yi omuma mienu oma wo ni nyina ye ma mewa owo mienu nyina ye ma eye na fa ohoshe papa wei ne mpaboam se wo mai ebia ne se ye do aba ha ye twe wabo so yo na akina bi nyame mfa sa ma no sisum na so wa hwe oba ma na koduru ss hobi na kwabrani bi kodede obeya na totwom de na nka wo obeye ti duru ha obekai se wo de bai wase de oba Asem Beba Dabi na ntem na wo nso atumrika ba nyame mpangu nyame mfa sa ma enti fa wo ho hye papa no ne mpaboam na afei ora ono nana meka asem nkwa tuo kakra bra wanim wa obekasa na obepesa ona na obekasa nana nka beso oibia okasa opesa ona na nka no sie na ma ona na ntrance gina na na nchen bonachidom empanyimfo ye brew ye bre akwada no wo koyade no a ende wo mepe ho adwenkyere mfa mfiri wo hoda wenko obi ba ss akwada na nka wo kope no dinka akobo na amane wan kobo na amane nka ni wode wa na wo ka ode ne ho behyehyɛ wo no aso aneman efiri denkyira wo beduru fe yi ase no nka ka kyerɛ sɛ fa man sa fa ko denkyira meme wo no wo fe yi ase ha oho wa nya ne sa e na nso o call baby ne buy no no nso twen wa se ono nso ne kondo wo pe bi de atwini baby no no nso twen ne fam koda ma de ache na ne da ho na nka bibi ye na ke ho na abeji baby ade ne befa nana sebe asem no enya ba na waya ade se wadi u na eyachi na one na ba ha sebe mukobusa abrewa die na abrewa ka kire mo yo ana wadaroma ense edin kan de metima ka kire masya ne se e chopa bedikai because menana no wafom na ni chechire mu kakra ne se sibia o si chechire nsem wo ha ne drum mre bi na me na age mi nsem e kire se meka se mre bi ono kroya bobo mama ne se ohun oba bi a opese okoye ne ho ade ema obeka kire me ema me a metua na mo ne ko masibe ma no oba ne nyina ho ekobusa asante amamre ne na fade se obi a okwan ofa so a ye oba ho ade woni fie nti won kire ye enti ye koye ono so to ma se de nia efi se ye ma oba ne okuna eye no ye meye aye gusu ye ya homboaboa na me ko me bra ba ko e wo sankore enti mu na mo fa na me na efra me se wona ne renya ntawa bi na papa na na ba Otec ha enti me meja no ana ale na se wan kama me kura man ko papa na so ofi na akopa se akodro fidi kese su enti wo de enya de enipa na eka semti seti bia yebeko enti ene ebonu nsia kura ba na street no kura no ni ha wo bu sa papa ya me ba hantempa na ka jam se ka me ba na metwa so asa akoye adwuma foforo bi wo ba bi so ebra na enti open ya obre ebra na nyina wa ha enti na edin ka de me ka kire mase ya se chopa no an edikan because me de me minim sa wale no wakula na nya no because ade a ye ya homboa se ye be ya ho ade na sese de akoba se wo se papa no ne ba na fie be sesa oba ne no ma de ho na me na mentia se ene se mase ye sa ade na se mase na egu awale no because enkwala mienu na wale
na sabe asem bia ba kora sa wasanka nkokorafo yeso hwe na ye kandi ka woni nyina ba akwa chi nkosesa eno ma no na me ba ya ono an nchechire mu chire se ase papa no wo so oba no wo kokora na woni ho o se no ma nyina na woni ho so according to oba so se na wo so wo ho na eko ena okopia no na ko boy nti ho no na hwetwuma so na me hu de me san kan fa wo wasam no ho bi mu but all the same de me ka kire ma say we de chopper me de me sa wale ne de yentim magua wale no wa ha nti nsese na wo say obo ame ne ye na de ye tu yi na masam kakra metima ka no nti de krakra de se na me ka se wo mo ame ne nyina yensese nkola ne ntim ko mi no nyina eso nkola mi no ye mo mo jan na wo de nkola mi no akowale hwan sesei no se wutie wo na yi a o se wo no atena se ada adwene ho ahunu se akwada we nya aba ya ye ne bobra kire so oba wo de o ka ho na wo se de mo neoma wonya oba abeboa mabrabo enti papa se wo hwe ni se yie na o sa ka se papa yi yempa ne chew na ye nyina mumu ansiesie nkwada yi ntemo a enye wa wo na yi kura na wo se ha no na ebufuo di nipa wura ba bi ense se bo wuro wo se se wo pam kusia na asa abo bi wo nyinom na no ho kire no pa ebo ense se wo wura mu no wo wura mu enti na me stress bia eye pressure bi ni ade bi ntina ba ne sa ntin ka me de masinya bibia nkyem ne yensesi wo mom yenu ntam no mo hwe nkola so de be ya nkola ne da chi ntro sa be o mususa wo mu no ba bia enti ko ba se ye begua wale sa bra na se ye be mo ntam sa tete nkola no eye yo no enwie peye ntina ka me de ka me stress na daroma ko nya bibia nkyeye na ka ye hwe de wani mu ne ye nyina ye toto me ne mi no nyina ye toto endo te papa ye shema nkola na kakra me ko asanka bi na abaya ya bema odene tempna twemu se ya de na wo na abaya no abusuani abre sade owura ne de ye akwada no nye enti bema ne se ontumi ni abaya de ntena bio ena abaya ni nuano mo bu afu se ne yete sa de ya bema obi ma o ma wade se woni abaya na wo enti sa na tie de a ubeja akwada de kwan owura ni hu sane abufu abade ba bia enuame ma na ebubo firi no a wo hu sane eden enti woni munkonkona ya wo no fa so okodwa ato apanyini bi ema ono de chewpa wo nuame ma na chi dikosi abaya na ne maame so kopa ne chew afedi de de ba ye ne se ye pese ye wade abaya no abaya ni jire mu ka tire ni nuame ma ne se enye hwe anye bia me ne awo enti se yentam tia pabuchew emwa nti me nuame ma de mesra mo nti ase nuame ma ne nso dwene huhunu sa anweye no mu jinam ka se ye nti ase akina bi omu nuaba nbebo wo mutri so se mo ya baifo mo wade me hohomu na om si yo afei fast forward be ma no ni na busua ba be ye abaya ne ho ade omo ye ne ho ade wie ye no ena abaya ne te ne piisha ndi opanyini enkonko ye de ye kai bi nyese bi akrachi wa hunu se ba bia ni o ma ekeka akono ensam oba na de ensam nso beba da bi enti ene yete sa de a ye fa cha opamra na ene ye nto aso se ene ye pese ye koya abaya ye ho ade betifu nti na mebusa de se yo nana de o kana no kwa so papa ya ono aye das nim so o jetum sam ya akola namba menne nana no akoho ene na akwatena se no mu nua wo hene bi kura ka ho koto wo mu nyina chesa ho bo anu an egu so ne so twa ho ma na ma na bibi kurum kakra okay ma me hwa de bi be ma bra wanim be gina ona na nchai sei de na na ekanie wa na wo da wuja ho ena wonim sene ade na hyehye fa ya papa wo fridge ne wo tv nom ne wade no ma wodwene hunu sa akwada abranti afi na wusi so da akofo ba wo anga issues on your kan ho papa ne oma de wa hweye da chi bi utoka akro be papa no ena opamo no se wonko na ne papa nso be sesa ne oma no fa ne koi e se de ona na ekanie eni utrim ujidi sa ba ye woda so pedo emfa mememfi mene kase wate
kasa na mintie acho mi mum de me no me bonyo so de obonyo so okay mate abaya oda so pe obema acho debi onso obonyo so papa wo de nana yi kan ene de owura yi kan de pa ni hiaw na afi mabedwafo brem nana de me pesa me kan se de ni hiaw nya de opesa wo ka okay ade hiaw me se onfa akura ne nto adwuma because wa mananko ni school eno a no hwe ne ma okay eja kwa me nana be kasaye nana de oye panyini opa asumdwe nanso de owura ya be kachire no emfo nana de so enti ko anada aginatuo de papa ya kan krache no ebaka on na ebo nya nana na ebo on si bibi nsan kire ne nana direct no na boa no nsan meka bibi nfa kire betiefo adofo wa de achi ame wa ha memma na bem ansana aginatuo no asa babio. This is the second aginatuo. Okay, now grow fine herbal tonic ne ointment no non so e wodwa so sese ye ya me ne wo ka sei ene obeti grow fine you den day emma wutumi didi eduro no eye kama grow fine herbal tonic eduro anadwo na wuntumi na waduro nie ya na wo feel very weak obeda asori anopa no aye mre waduro nie oba wo nsebuo mu nya obi die makora obi die ba atum obi die ba na anu obi die nso atwa kora waduro nie grow fine herbal tonic. Doctor no say amanfo frɛ no Dr. Menses eduro ne ye pa se winya bi na so no mo ebeboa o be me se wo de wo se wo nyare mpo na se wo no nom se eduro we bi e de natural cocoa na aye enti eboni padua ne ho ban against infections ye kan wo yare na no nom grow fan ye ma ho to ntam na grow fan heba ointment ne nso wo ba bi e ye wo ye bia no fa bitwi wo tisi wachiri bremu wuchepe bebi e ye bia no kwa adwumaden so no abre waba fa bitwitwi e ma otohwa woda kama grow fine ointment eno so ye kama bebi eto no bia no kwa abenya grow fine no ibi your number is 0244596532 0244596532 and we are Voltadreal Limited you tunsu and wutie mi se wuhiansu papa wo fie ho wadwuma mu ho empotable ho land ne so ba bia wo hia nsupa ne bia no fa ho bata Voltadreal Limited for ye kan anuanom ne adofo no kre ono mo a ewa adofo e wonim die no eye Voltadreal for omo won fidi pa ye de tu nsupa de mani panya nsupa no no eye Voltadreal for ono mo fidi ode adwuma nyina ahye da cre free China papa bi di abagana ha nya asem ketwa wo enti nkofo na adwuma hote ye tu nsu ya ma wa ye dwem kwa asase na ya ase ebo kese na ebutu ne so no ye paimu yinsuo kroje no na ye de ama wo fie ho enti wo ma Voltadreal for betu nsuo ma wo nsuo flows entwa da unya problem ho wa man kwanchenfo bia betu na se problem nso aba wo de efre ye ni emesiesie ne kama ne emfa ma wo kumasi ahodwo da aban ne main office ne wo besunya tachiman ne do ma nyina nso a ye wa ha ye number e ye 0244299520 and 0266432210 momomra na abedwafo ensomrem and the fearsome 3 eye hepa plus pavi plasmos me pa mo chew se wunya enuo yi bi na wono nomo a ebedeje ba afo na de aba eye pa the fearsome 3 hepa plus pavi plasmos wono nomo a enuo ne ye edro wei se wo yo bi na stroke yade de wato form watenka teko etridi yade nie unipadua mu ya wo ya wa ye mrempam infection say how che se odwiri nipadua na hode ho kane a ya ka nyina ya mfaso hepa plus pavi plasmos ena fa disa adwuma no ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso topa ye hepa plus pavi plasmos enui se wunya bia eboa nipadua no emegina brane emfa ho se wo yare ana wo nyare nonom hepa plus pavi ene plasmos nuibi na ebeboa wo
baby a to no bi akwa abenya bi number 0542 77 8572 and 059 13 67 898. Edin yo. But a bayamre. Obadi a chame. Agra. He said, "Ye, Oshe, Chaupa, na Nadema, Openidie, ye, Nequaso. Na emum, Ura na Casansu, who say, Abaya ne dear, 1 yenny view. Abaya ne so who say, Ura no, or non some wano, into a non sum pebio. Papa die gina say, Ofa meba, Aquadano, SSWAM and Antrekrata. Isika eka wabono waboegu ofa akwada ba ye ntu adwuma mu no nso hunu se school mu wantumi anwia wanya ne nsa no dwuma na ohwe ne ma ye hia papa yi no no okay mema wabe mu ansa na makoha brem medasi akra papa no ye pani pani die odi pani ne titi se kwaye wokomu no wanya hwe ntwakra wonya ahomatwa ontimi megina so oba ya de ne nana ne kan ye no obeka ne sa dabi enye soma nyina ne yekọ to ono hu se obekire se oye pani na akwada ne so asan ye gina mu de won penu na won pefiri se pani se obetima ayira aboa ne de na konsuom ne se waka se onnom a woye ne hwe a enye yi wo sagu na num kura obepro agu enti papa no opani no waye na famu ade na de wo mu ne de di nkan eye ababa awai ababa wei suban oda na de na nye subampa saa kokofon ne de yemfa nkwa awade kokofon ne de mesi ebra wo he ase a krachi bobọ so a obedi na mi so obenya asempa bi akakora ma yahunu se bia de krachi ne ka ne nye no kore afa ni yi anu a wo yiye se wonko ana wo so te se wo so nti esumu na wo bo fridge mu a na fridge na ko asai ye bo ni e pem na ko bo TV mu a na TV na se o ye pem na ka bibi esai edi wan hwa da achi ko bo na pem dan e dan gura bebu e fi fridge so na e ko dan so e di bebu fo tantan be no on ti minka se o pem no a wo bo mu no na ade ni frito ho na bo sa me nyini da e ye no kure se ni akra chene ka no e no kure wom no kure mpani se atete se bia nya na no kure kakra ko ho wodim se ananu a omo ba ha ne ye hwe awura ne ehu no de ne na asie waye bone ama ne maame aka ama ne maame ka ni de ne buafu atwa fa so agyankwala no hokra akọ we kire se ya adanse se ni akra chene ka no adanse wom na mom krache no ode ne nsa akoto ya afo aduane mti obedi o oni o e wo se wodi e wona asem no wo se ni suban nye wanya akofa no o amana nko skusu woni nam ne baabi se wo ankaba na me so ma ankaba e be de na banka ba begu yensa se wo ba no ana so ane ho e baaye e na wa anwe a nka asem bi ama ade ye ntam frɛ wrong number wo frɛ na akosi obi so hello me hwe Krobea mpacha onya Krobea ni o e wrong number nese anase ma frɛ Krobea nese Krobea ni ho na obi fa eno ne tere nipa ne meye meyere ana o meye mempena entini a woye no de esese na sede no de e wo se woye enti sabre na ono hunu se awura ne sese ne niama no na wo se nka wode akwada no etena ka mu na wode ne komba ne papa nyese papa nkwa na wo ze oba ho me wabra na akwada ne ka se me se no wo ho no na me ho woso na che se enka ya mpa se o se no na se wo ho a wo de akora wa hwe so obo ho eka na wakoto TV na obi di ade ebupo mu na ugina ho se na ho beye wo fridge obi di ade ewuwo mu na ugina ho wo tira nye ye na so wa anhye ho so wa so be fa bibi se o se wa ade ntu so de be bo no afa pau kana na mom sa kwada ko school wa ma na anko fa no nyem no sa kwada no suban yo so oni suban yo wadi fo ho se wa anya ne ho ade wa san ne na kwa wo ne to so mienu enkwada ne so wa na chop money nko enne ochina o ke kan sem bi kura ma ni tia papa no enti e chopa no papa ne tinana ne pa de one ne ba ye ne pa achewa e chopa ne ye be papa yi chew se de abemu ana ye bia no onyai no mfa nche no na onyi free na komam na emom se akwada na krache no be hwe ne ma na wa pebiribi so ode akwada no beto adwuma ma na obema no bibia obetimi de aye adwuma si ne suku na nan ne de
and the ompo I was say woye so one na obi antimi hye no if you said ye koi ye hye wo mo na se ye de omo nkotena dan ba kokora no a ye nimia ebeba un say gay ne mu edu enti so ne crash we tigina we be try say me prove ma be ma so de be ma enti wo ja wo ma wo be ku wo mo no kure enti ano na e picture kire me say si amponi na bedroom na bi na oba akoto se be ma ne obi eda wo mpa so a ye ko say TV ye ko say fridge di amanfo hu na bi nie wantimi ankobo obi amane wantimi anye kompre o anse sa woni aba anko na de da bia wo behunu na abesa ya de se da achi edan si okura betweja atum na wahye no enti akra krache no ya wa anya ade ne se akwada wo ko school ye na de ne nkoda na wo keka nzembi na me bufu afu na awurabe ya besa ma bufu oni nyina no se na me nim si wo ko school ebere bia wo no oba bia behie bia ade asem na ya odi ka busa no wo ko school wo wie school wo sua adwuma wo gina sei enti wenti ma musa we ya dwena to aso the whole night we musa no wa dwene faze ni sa be 10 ade e kyen wa sa dwe sa kopim se wonyem ye so we 10 dia day she abrantie oh bad oh akura 10 dia day 10 wa we 10 na akura ketwa sata messages ni opinion akura ni opinion sana ni opinion za say sana mpaboafo ka no ni opinion je sa fe na yetwa mpaboa ne foforo entertain we dia nya no cretin dia ni opinion dia akura ye nsaja yisa o amnante ndom ya di o enye ye penso di si ye penso di no ne ye penso wo ne hwan se wo ko fa oba ede di nkan so me down che ma de enche hwe ensi 2 hours kura usuro so papa ba bo ti we wonya fu ayi ne di akura night ne dia ten dia ni opinion akura ye ni opinion za ko bi o ka kire me se ono oni oba ko shia na otumi gina so a obo 10 rounds ebi anwa kai ni di oni mare o se ne wo no oba so ka kire me se 10 rounds ebi anka be ma ni oba be shia oho esa ne wa enke bia wo be yi kakra on de wo so wa agene sa o continuously Chris Atray any I say 2 kura wantimi wo mo sa no mjo wo manum otei na kai akwa bi sa onya no a wo we ba akomienu wie na wo so wo kwadwen so aba nti wo kwadwen so aba no ha na awura ne fa ne dross no wo de sha ko wo say are ya den are sha dross ya me ko sonche ma baba ba wi 10 na wo se me resha me dross ka otwei wo ko sonche ba ba wi 10 na wo se wo resha dross ndi kra che no hwe 10 ne de okay ya na yo mo target when tumi a be sisi kwa ne de o be because wa wi o be ka say wa nya de na wakọ wi we nyina wie na wo wa ti ma musa so ko wa sa ko na twene ne papa so say meja and you lie bad okay that's your bro me that say arofo ba de chia me na adwenkyere no no eja kwa me bebam na me ma oguide ejinatu number 2 die si ye no obeka after mene asonaba edi yenkomo awie anuanom ne adofo da sebre imuplus capsules no ewo ho na aduro no eyaduro aduro a ye ne wo Ghana ye wazoye o ye wazoye mfantini na okan ye wazoye Ghana na azoye na ye wono mo ye won hwehwe mu no ye nuo ni wie ye no unim se omo nton nuo ni wo Ghana ha o omo di free Ghana ha e de ko UK straight na hwehwe mu ni nuaduamu mu a ene obi ka ho asem free UK ho se he eduru bi ye ne wo Ghana na emum UK ha no omo ton no a enti pebi he Ghana na wonso no ye ade ne bi ni ha ene ete sa ade a ye nge number no ni adokotafo animdifo yi kasa ya se ye kan enu no ebi abagana ya enu ba ye na me sha ase se me bo ho dawuro ewa afidie yi so me ankasa mani ya gani we me se nya se ye se
wa Asem Beba Dabi office ho ababa wa wabeto ye na wotwe na kyese nsa ye woto miensa ni nyina da sibre imu plus capsules no da sibre herbal mixture no ena da sibre black tonic no na wonom na wotwe hunu se ne hawa ode beto aduro no ho sunsun aso pa ewo ni nipadua mu no wasan ba se me beto mo adaya o se ahwe ya na akosan agame mo hu se ni ade ne te kyese adupa de wo ka ho asem a wo di akokoduro sa vimvigo no ena adeka Asnaba akwa bibu akura ya medie pochre na prunte se oyara yede nyame ase enenso ye ne no kwasempa enne adokotafo miensa enhwehwemu a wayode se nru miensa ya bei bo ho dawru kyereye no kwasem akura medase bebrei sede wiadwumrei wagyepre na wo baba mu no me se nyoma pa etachirenti eda o kan mama san nyina hunu sampa da sebre dupa wo sa da senya na wo monom ebjonfo adokotafo mensa aduro yi ene ebebo hu dawru eda twa da sebre herbal research center won mu ena akokọ ebiri tu manya bre pa sa adokotafo mensan we di fa benkum na we di fanifa na we di afa soro ene wa kan dwene di abomudi aduro no ede aba entra o maya de entetel enyo doso afenko wi akire no ede wato anse do no kwasem ne se gidie anamo ne yesre so obetu ama se nru mensan wo setumi aka na no ye de abai da sebre plus capsules ena me shada fe black tonic no ena yede aba wunya bi na no mo ebebo aba mento ba kunya ba to miense ni nyina ntasa no fa wo mo nante abribia wo mo ya srafo sa na me frɛ wo mo sa sra nru no pebina enonom na eni agina mu mapa emfa emawo ebhwafo yede nuaba huro no adokotafo se ni balanced diet eneti akura balanced diet no menu mienu nyina no pempi ya na yakwati yemfa nkoni padua no mu nanso adokotafo adawro mo se yenya kwan tutu nuaban kekanka momu yebetime aduadua no krosa koni padua no mu sa enti ma system no nso enya hawnya mane enti aduro yi a friend se dasebe mu plexi eno enenya bere koni padua no mu a ebema wo so enya hoden soronko koni padua no mu wa hoden a so atie na hunu sa se wunyini gye wumfie nyina no se balance diet no wunya koni padua no mu no de hawnya mane fiber huru wom carbohydrate no na de wo so kani nyina bro protein nom nuanu ndro no ni nyina nkwankosi enso wakwati entedimi muawo emwa ho odin a wo sefata se obenya de atena asase so unya erunti na dokotafo no se yemfa dasebere nupa no emfa mro na wo nya kwan na wonum bia enu na ebesi nyoma na wo kwati na nan de amawo esi anan ma wo a amodin mapa bani padua no enti nuaba yese ye kase ya tudi ni abodin a Uhu box no abunsi gugu hu. Fe. Broccoli eye aduaba ba ko a edi akotene pa. Wo mu achi no mode ho arode awro no edi agumu abuo ni padua pa. Etunum se ya, uhuru se be nansa so no. Ma ho odin sesa, me ho me sesa, me nante ase de me bre no, me mre bium. Enti ma me bia me ka sei, wuti dwomu, unya de den. Nanso ho anu abre. Udenya dasebe mu place no bi. Na the mission at out now with the black tonic na ka ho bo san hoden no toti ekọ edema enti we no ye dura dokotafo ntine tire no mu hunu se e wo se ye di we ba sanse ye hunu se nipadua no hoden no eya na nipadua no ana se skin na nkasa honam dua no edi amaye no eno ne ema yadewa akonya ma ubowure nipadua no mu tide bia na bo ho na chronic kwankro ya de na betin paduanum ye kwa ye brepa ye kwa ye brepa sanse edidin paduanum ache akura edidin paduanum ache enti ya drum mani ni di paduanum nche ni nyina so betu di anam na wanya dasebe nu panu bi unya dasebe mu plus capsules no na nya mechane bi wo de black tonic ne ta to a obi bia besi piesita ediamount di pa ye ba bo se na wuti pawo obi kura do se fa no eye me ya bo anu wati kosei ase no uhusu wati kwase no dwaw pa no a no se ye nuaba obi nso de etumi ye ni dudu na nti no wa se wo hunu se agwobos ye mi so abaifo che won so abaifo che yade na de krobo hyase ne nom dasebere no panu bi akora me se won no me dia dance ne ye frase na wo die no amama hunu se wo adwuma wa emre santini ne no a wo de no kura ye adwuma ni nti se wo pa mu ka na ka se dasebere edro no ye adwuma pa me besu me ne age na me bɔ mafuru su chiri sanse
wa ye adwuma no achemre santene ɛno ntimi sere bia obi oteka mu obeso ohuru ba bia nupa yi obenya biato okay ye komontin so heba shop bia ye mu enam amakum ne nkwado no mu no wo ase o efo no ho no aba fanti new town baby amane je aduru no ho no a have me ehye ho okay have me ehye ho wo de bowura ho droso pododo bia ohwe bia pf nsu ewo bi PFA pharmacy one musu ewobi was it dasi be moplex mixture no na fi black tonic dro no miensa pe uguta 200 Ghana cedis here no miensa obetumi enyepi wow now they akobo fie me friend watch mine watchdog mo se yade bia beti wo hoden so eno na ebe krim no ahwe amu anya hoden mapa e wasasi so enye kasa bebre minim se adro de we dey adepa de ono ne ton ho etu de onye bia beka sampa kwabena ti reduce yi nenye na no kwa enu nti ma mefa no ma no ntudwa wa wo take mu wa wo ti dwuma apake onoma bia obefiri ha ko ha enti fa number ntem number ne 0535 0535 01 04 42 0535 0535 01 0442 enti me pacho wo so new road ho no a PFA ho bowura ho mo so amowo de chem so de kro from nom ne ye wo ha no central business no enkwado nya bohwemu a no aba otafidwema okay dozo pogu ha me pese me toatoache dozo po egu ha tutumirika bra o de oba wo so hwa asoraba jataba ye ne nduro no egu yakache entu ba se wo pe imoplex no sense wo pe mesha no ope black tonic no ye be ma obi good na dokotafo no se de biara da me yaso nyeden ye nu oduru na de ba ko a de be ke ho pa ye apomdi atenetene wo mo se Ghana vo mpekra and ampa ye nwuma bebre nu a ye yo nti ye mpa apomdi ase ye tenetene mu eti de hia se fata ne se ye be fatu ye ho so se na wo twe ba kokora no ye mpe bi dansa bi nto anase ne fo amensa bi a ye be hunu se mu be de da ho aman ye hiti ni padua na kakra ye hiti ni padua no no asenya dasibru no pei e de aka ho e be boa wo me ba cho mesha no so ye duru a bia ba ma wakogoro ana wakofro mpabone ne bia sabra meka se gononum ni ade aba betina wo so wakwakwate wo saya de we de biam ka se enkokora akora beka saya de we ye samatwentwen ya wapa wo kwa no tekutia enti ada wo be hia obi no de be fore no na de hia no na fore mu nyina enti eden se beko mese meshawe enu na etu ase deku ama hoto aba me patro no wi a menya so bratie na mensan so nkofro sa mpabo ne bio se bia wo be fra tobi mo oba ne nso na mo nchenom na mo fro mo mpa no kre that's right asumja be fi good nya fi na we ye yi na we na na yo de aba be sa me na na be ti wo dwene me ho e ba sa na ha dwen pa wo so oba na wo dwa like etimi sire tobi mo oba no tu se miensa no a bo mode so beto miensa no tobi ma ho na tobi am oba no na ma che no ma no good simple enu ya dia da se bre wo pe ena afi nso bia maintain ka no maintain ka o bra media sa ofri tete bisubano no ye kura de si efi kura yente de wa bisana na asema wo kan o misa wo na kura we asema we de mu ododo no enti wo de opeso tinkan wo tinka oba wo de oda wo se dua saa no wa se wo da saa fruban na da ho mesere woda pebi ne nom na be hya se tinka se ukuru ban ho a response no ye sure Elunia dia response no kwa enti na de mesha no aba good wa akura na ho be dodo wa mo hu so be kan ko be ma no be mi ro me bo o san bra ye nye ne ngoro na nye de ti mesha no ebu adwuma ebia wo de wanyini ya titu pa ma me fo no manyina drakiri nti no manya drakiri nti me de we no de mani nye ho de ye ni wani nye de ho aka wunchi emre bi ana wo from pa na te de no say this time we bi ache ba wunya da se be mesha no a ebe ma o kan atinkan na wo te be saba mame good ebe mo huru say me kunu wuja me ye no say hia okunu fufuru ebe de nkura mo pebi mame ne ya pebi ama na bo sa tinkade e na ba bete good dokota ka chiro kan na nke ye kodokota na obi bi ani ase wo say ayi fita se nwura etu hia mo jaduru anemi achew akura
blood tonic that's a blood tonic okay no na make come for aduane no a wabɔ ho akɔnma de bia nkɔra no na edi dodoɔ no ɛyɛ so papa wo so num bi na didi sure blood tonic no wanum bɛda hɔ akoma no bɛbɔ yi akoma asɛm kura deɛ meka sɛ meka dɔkɔtafoɔ no wakoma no ho nimdia sɛ aduro no deɛ sɛ wonum nnuro yi a wakoma ho adwuma ɛbɛwie pɛyɛ wo start sɛ wonum daase brɛ no a na akoma no palpitation ya na ɛbɔ kakakakaka to baabi a wote no wɔsom woda kora na wo saa do nsa to fam na wode titu so akora sɛ wakoma ɛbɔ asɛ yɛbɔ dance wɔ wasom wotin kum sa akoma no problem abem hyase no nom dance be no pɛ no bi etia fa number no ntwudwa akora na fo yi minim sɛ asempa wo yi mpani aka etia sure number no 0535 0535 01 04 42 0535 0535 01 04 42 fragments will be PFE calling a cab me any pharmaceutical winim heba shop bia winim chemical shop bia winim over the counter bia winim anaso pese wow de oben te kabra na be tudu do fakọ mani bi ni se de be ya wo bogafo no ne o mom tita brochi ma me manom papa wo manom tutu bi ma ne wo mo good na be di ho adanse ye good e da chew jakura me se mre wadama mo bi je bo ma da se buru da se nya ado adofo ne ade hye asonaba kwabena ene na awie wa ba be somin na da sebre herbal and research center enwomiensa adokotafo animdifo miensa tenase na wodom ahwa no media nka metufuo se obenya 200 cedi no agye miensa nyina bi na de aboni padua na hode ho ban de onua anke hia pa se wunya miensa nyina bi na ma me papa ononom a wa betumi ehu se adupanie enti wo be fresa homa no na de wo de ye wo se ne ye wo kirekirem na doctor for ne won kasa wate na won so kope bi na tonom na emwa wo 0535 01 04 42 wo be fra homa no sese ya na one da sebrefo akasa na wunya bi na so obobon so de a wawie nipa de nipa nsehwe oti wiase a jidimpa o echina bi se wuni hɔ a nipa abo yese de ɔte asie ne tumi bompa ye ma de wawuo de ɔya adepa bra wɔte asie no ye kai ni din a yesi nyankopɔn ma ne baabi panna de ɔya ade bɔne no se ye boni din a ye kanse mɔne ene de fa ne ho ebasa Krobea Asante kotoko wogidie sese wowo asamrado a nyade sa mochede wo ho bespel da na emom ye ka papa e de fa wo no e kire se ne oba asase so be ye ni nyina wo mote wo mote enti enei wote asie ma wani na ho na ye de ye na no memene da kwasia dai se maamitiwa ya sapontiwa ifunu bede no onko yakoto na twene o yakoto na twene ti ya depa o onua ya depa to be hotel ahadia ya dwodwe ho oti asi wunya skani bi nso aya won so fa bi dwodwo won so ho enkobo bi ana ababa bi ni midi wose nana eze mia matrasi adwen ho ahunu se nipadua na eye adwuma no eze so onu nsu dibi enti to de bi apeba bi asomdwe wo na ho so dodwo ho na ya hwehwemu ahunu se to be hotel say no asomdwe wo ho ye mo akwa aba e de ba to be hotel anuanom ne adofo Kumasi jinya se he ya ene ye wo ye be Kumasi high school no medofo ye wo mini ba wa ha ye wo medifo e be somo bra wa ba ye beje jew so se wo hene ana wo hema ya wa frifia ba fie ye wo yen standard rooms ubetumi e booki online na ya reserve room no dia mawo ye wo condition rooms
ebia TV ebubo bomi ya smart TVs what ya say ye security nso de ye wo day any night nyina wa ha ene ye sa wo restaurant enti na dodo bi a wo pese obedi wa ha no pa na apie pa wo mpie what ya say to be hotel eni anom se baby pa na wo pa dwodo ho se bia wakoye wedding program na wo pe baby akudi honeymoon a bra to be hotel se wonso wanya wo fa asibi na wo pe wo fa fie papa kamad na kwa fa ne bra to be hotel onso ye hoho wo free baby na ba hoho ani akese ntupunu mesrew en me na me wa ha na me kyerɛw koda to be hotel na hotobeba ye number eye 0531 72 7417 0531 72 7417 ubetumi ebuki afa ha ena obi a wo padwuma opese ye mfa wadwuma nso a je sa number we na frɛ kade obetumi aye na ye hwɛ ho se vacancy da ho a ye mfa nhyɛ ho number ne ye 0244 37 46 ena 42 afi 0545 00 79 50 ofresa homa we ya to be hotel for the bejeso and Dawood Eba Hospital traditional Dr. Dawood arofoni adehye papa no wedro oduman kwa nyankopon ache na de ode Dr. Dawood we free se humamu aba Asante mamu na adwuma pa Dr. Dawood tu Asante mamu a wo ye nya asem ketwa onuada se ni awutie me yade ha wo yade tete wo akwanya no aba ma ne se na obebe ejeso krapa edane enkane na metro FM wom no sa ganhye na so wo de bra ha Dawood Herbal Hospital oni papa no bishia wo de ya wo na wo pe wo benyem benyem obi pe bie no onya na obi anya bie toto ne fom wodi ese wunya bi na wo pe bia odoma nkoma boa na wa wode da so da yem ne nko ade Dr. Dawood se men kan kire se wo benyem wo ye be ma ebia bibi ntina ma wuntu benyem ba no ana obema ne da fom bem de ne kura de awu dwonso nko akeke na ade dwonso ana emu ayemre me se ebepagya doctor nie wo se men kan kire se ebepagya o ebepagya wo de ya sikire yade bi stroke no dwe ana mu jabroso enemu yade bi no akote na wako enko se ye ulcer ana prostate mu how na wanya eye fibroid ana koko na hawo eye sisi yade ne sasaburu bia wo de bra Dawood Eba Hospital papa ne bebo ne number ye 0244 886437 and 020 168 1717 we Osipes Enterprise yenso ye wokumase kejetia Dubai inside na haya ye we police station e wo kejetia na nchen pe na Osipes Enterprise ye wo arofo se wututu Osipes perfume egu ho a ubehu se wo ye guy ana wo ye lady kire se onmo de perfume se ye papa eno omo de abagana ha eburu kire abagana o pe perfume brand bi te se Assad o pe Metlot o pe Club de Nuit o pe Polo ni nyina no eye perfume se ye kama wa so wo brand bi a bra na beto papa no e free Osipes Enterprise wate se wo pe slippers e ma de o pe Adidas o pe Nike Gucci Hermes Versace any brand bi a wonim no wo de bra Osipes Enterprise beto papa no na wutwam ni ati nkapa wo ho na ye hwe na si humpabo pa e kire se wo ye guy ye number ne ye 0249 23 83 70 and 050 252 0634 ya Bolivia Enterprise for future life nuane no oniada sani se wunya bi na se ononomo a wudia eboa aduane no ahodenuro ahyemu matonchom ye de ya ketia ye sebra be kire wo yade mu kire ye ma waduane aduro bi na ko di vitamins ni minerals aduonum yensa na wom amino acids dunko no omega 3 inulin selenium energy protein fiber achenuane mu matonchom de aka ye se wo beba no abekire yade ha mu na ye hu aduane kora ye de be ma wo abenyu hotasa so full line he yade wo alignment ye ne multi home ni die nimhwe ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87
8090 na 3p garlic mixture ne nso yɛ duro ɛyɛ piwak natural health for na de sɛ duro yaba sɛ woyɛ obi a all the time wo feel very weak wo nipadua no mu ebi a pressure nyina yie wo cholesterol wɔ soro immune system na function yie ntine wo bre yie o wa pɔde wa pɔso sasabro to de bi kura wo ho no onie aduro we secret wo ne sɛ natural garlic wo enti sɛ wo no mo ɛboa me mo gya di afurusa na kama umpe we na apɛde yi 3p garlic mixture ɛno ne aduro no bra misie ba kolnag dan heba ne ba bi eton no bi abenya bi ye number ɛyɛ 0248 92 88 24 ɛna 020 100 0021 ɛya kwa me nana men kan de kra che ne kan fa wadwen kyerɛ to aso ma me da sipi ma me nchia wa Jobin kwabna Jobin wasi ne di ni yɛ Jobin ɛyɛ DWOBIN yo Jobin wasi wo hia wo papa ka kyerɛ Jobin yo ntimi kan ni sɛ ma kan nkra na wa cheche ho am na yɛ brofo dodo ndem kan ni twi de Jobin kwabna Jobin kwabna yo mate Jobin yo na on se da bia me ka se no krensa nipa na mpenika nkora wi ba no bi play playing games we meeting ba bi na oba we o ka se na no we su ba se o friend number no na o ye se o sa o se da na o di no ai chepe ne to so na o ye se o friend me na ekosi ho no akola wi me offer se no ya akola bone in the first place o papa di wo ko school wo bare kesi wa manne e wo Santase wa manne e wo Santase na branche se yen na yo sese nyoma unim ade bi e fa na akoma na yen hwa akoma ohun akoma se me pewa sema ana me ni uni problem bia me ben wa make asema kire o ba na me ka nkete tio me ben wo na me ka uni se papa ti o so asem no me ka nkete nso ye bete obete na mom se akoma no sori a oben me pa o metie mama ba wi akwa mo o obete wo hu di akoma ndi aye e sori asa abaya wi na kuma sori a enya na me pani akohwe fede na branch ese ge na ne ba no start akọ yi ma no wo yi no flash screen na wo yi no hwibaro na wo bon hwibaro nyina wo na wo yi no hwibaro na wo bon squatter move ni nyina wo bon se o so wo sere squatter move yes jataba we die me huna mani o hwibaro squatter move o bon flash screen so obon ni nyina bi owi a nti obo ka 10 no me 10 ko bebo wa dama de achi o ebe bo because o say ebi mpo area gba wo no so oba bi a obi afa ne fala wo konya na da de no kura wo ni say obi ase enye no ba wo konya pese wo de wa ho nyina kire ne say wo ho wo eni bi ni na wo de ko ya ba ya no ase mumu bi a obi oba na obi ko fa ne mpana na one ne ko she dem na ba ntene bo sabiria wo se mumu no timi nkasa nti sa ye ne de na wo ye jabrante ne sori afrin se office ye ne ya na mumu ne sa tu brante na sisi yaki so ele bi na kwa ko ne ho ye ne de cha akoko no sa akola wi na nka akola wo a o papa se ma ye metu bedi ansana o wo bi a wa ye o dimirika sori ye no sa botofo na wo no wo sa chechire no wantomam o se me ko ma bi na hu mi o dwane ko be ma no edi ahodenko ene wo no nti se wo SS4 na mo form 1 a mo wiwe school a bi mu ya aduma na eya ete o sei siem bien bro wo de wo classmate bi a wo hu na ono ni wo school a ebi mpa na wo nyuma de chen no na wo ntimi anko na ono wiwe school no na wo hu ni na wo so wo siesie wo classmate bi na wo doje because situation na wo mu no enye obe wo mienu sisi da ben be me ya san abeto atwene o da ben mintu mi bio papa yo ena breni na ba bedan so papa ina breni na bedan so o ja ho asa kofo ba foforo won timi kase won ware biem da obe ware na wasan de wo ko twa atwampo akere ba foforo me na me ne wo mienu de na su ba nye obobo tv me na me ne ja ende na onye na o sese fridge na wo pa won se de tv bohoi na won se be bom se sen na atofoma papa se ne de wo de ade chirechiri abufu fo men no wo ya wada wo ya wada ya wada fo yi ni sa abufu da bi na me ka na kuma wo fo mu no wo so papa
won se papa dabi oso de ya wan me ya me na say you nana abante na me ba no so sabi mpraduasa obu papa obu kwasia wa sana dio wo se we aduma o wotimi nya contract na wokọ ye eye unsa na aduma wu sua eno no e jisika gu botom abaya we de na we otifie nti ye nan no na ka we na ye oba no e na ka abaya na ebe ma no e na waye ni se yanka de na ko beka je na pa na ko beka na ni ba bi e na obi ko fa na ko waye ni se yanka de no mo sa akonta wo be dwera tare je wo de ayo pa me ko yi ni bi ma na me kire nya sa wo na wo se yes oba obi akire nya sa wase papa na de kwa wase ne kwa na momo ye fanya bisua enkora na mo fie na wutie no ma me obata wutie a oba ba kire tase na tunifo wei ebe kakra de beta ta wo dwane o mabre ukuru ba won chen na wo me de mabre wo ya akura no tase pe bibi ma ho ye bibi ma won sa ansa ye se twen ene ni yentimi modi ni ye no twen ne be duru so twen eso nkra wei omo ntwan da obe pre akosia wodi ne na ka nchene ne de obe tafra ma ni na asa okay enti yen sha de be su wo ya bante wo ya baba wa tobo ne be duru so mera se eja kwa me enti out of all this case the final verdict is that owura we on shane nso se sa akwada we se dwuma kra odin besua but this time when you wutu awie ne baabi abodi yedri nya afi na wokwa akotwa ne nwi no akaka kire ne se won san konkoto school so ana obepe bibia ekasa edi ama akwada wi se ne edwa bi kura afedi so odi di kura sebe ya ono akra ne be san aboa ono a kire se akwada ahia mpaboa se ya ono a beto akwada ahia de ende ono a beto enti ekwan bi so no ebebo ono a na papa yi na komando 1 2 na wonso ma enya asumdwe akwada ahwede e be ma eye compulsory opeo obehwe akwa bi ase ya afi wokoda mu bai wa akwada ne ho se prison ho no obi ma no lie se upie ba akwada ye twe ne ho manso se obekom dabrenya oba koye DNA akwa ni pie ba no koye DNA na akwada ne nya ne ba ezo akohu prison abawo enti ba ma wan hwe ya utumi kom prison ho because se won hwe oba enti no de eye nche oba nyini ya udi ubechidi asem no ba ko akoma to yam enya beduru mpanini animu yi de sese ye yo eboa ma asumdwe ba na utumi ye fan wo nana anom ho ene obai betumi enya baabi a obegina no onyina ne yenye ne sa ma hwai aja kwa ame munya sa adwuma ne mame sisi a na afi mo fancy ntia da masesem bae aseme wo asemba kubika aha yenhia akire ho wai arofo na nabi yenamu yade aduro na nabi go heba mixture ene ne capsules aduro mienu ni nyina sha adaka baakum se wodi nsuo no memene topa ye no a enamu yade bi ye very stubborn na tete wache no ebe yini nyina afiri wa ma ho ato na nabi aduro wodwa so ba bi ato no bi akwa akasempeda nabi the number ye 0549999253 ado former pon dwabrim toaso jataba hihye adwumadie no ma ye eja kwa ameni obo ade echi ame ote wonka kwadwo bebre kwadwo mo ono nso ede ye content time so awie etode bia ye twawani kohwe won tade dada no awie dwabre me sub next ma fidie ni na ya Otec 1029